Sɛ ɔpɛ wɔn mfidie no. Na Ɛno yɛde deɛ ɔmo kuma nwiei. yɛde Kumasi deɛ no Yɛde ama ɔbaa Kumasi no. deɛ no ama ɔbaa ne bɛɛma no. Bɛɛma. Ɛɛ bɛɛma ne ɔbaa ne nkoraa no. Nkoraa no. Ɔsɛ nkoraa no yɛ nnan. Okay. Enti w'adaworoma, w'animuonyam ne wo tumi ne wo kɛseyɛ a wode te afidie so Seesei a. ɛno nso makɔ wie. Yɛkɔ wie. Aka sɛ yɛde Piaw. lɛtɛ no bɛbrɛ wo na wo nso Masan. woasan Piaw. na yɛde obiara de ama na afei efie no wakyɛ mu. Ɛna baako nso a ɔsoma ma mekɔɔ Kɔdeɛ police station inspector a obeeli yɛ wɔfa Ɔfayaw. Akoraa no a. Akoraa no a. Yɛse protocol. Fantastic. Yagye ne maame 5,000. Fire service no. Agye Bintu. Aye, 50 million. Akosi sɛ. Aye, ɔse abu ayi eh, Bintu Abubakar. Aksa. Yɛ maame no. Na Nyame yɛ adom ma yɛkɔ yɛkɔɛ no infact judge wadaworoma na eh, chief inspector na ɔnni hɔ. Ɛnɛ na wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn ba abɛhyia no. Ɛnɛ so wadaworoma eh, yɛnnya brɛ nkɔ nti no yɛde ahyɛ Nyame yɛ adom a next week Friday. Na papa no frɛɛ sɛ Sika no, baabi akɔduro no, ɛnam sompa nkɔmmɔ nti ne sɛdeɛ wosi te agua no mu nti no, wɔbɛtua sika no. Na mmom sɛ wɔtua sika no a, wɔbɛbɔ dua. Ɛhɔ deɛ mfa yɛ ho. Yo, judge. Wɔso hwan na wɔbɔ ndua no? Wɔbɛbɔ maame no. Maame no dua. Bintu Abubakar no. Ɛhɔ deɛ mfa yɛ ho. Ɔtua sika no ma yɛn na yɛde ma na. Sɛ Ɔwie yɛ no Bintu dua no gye bɔ ne twa so. sika na ofii sɛ wɔdi bem na anaasɛ ɔdi fɔ a, yɛ deɛ ɔde ɔde bɛdan yɛn no, W'adaworoma, yɛayɛ yɛn adwuma. Nokwasɛm. Nti dua biara ba mu a, Nokwasɛm. me menkɔsane dua. Nokwasɛm. Memmɔɔ dua no makɔsane dua. Dabi, Judge. Enti ɛhɔ ara na ɛhia me. Yɛda ase. Difoɔ, Nyame Judge, nhyira wo. yɛda wo ase Nyame paa. nhyira wo Nyame nso nhyira wo papaapa. ɛne Ɛne adwuma pa a adwuma wobɔ. so a W'adaworoma, kɔ w'anim ma yɛn. Abusuafoɔ, yɛda mo ase. Ɛyɛ me sɛ naano nkurɔfoɔ ɔfrɛ me namfofoɔ ne mo a moagye so mpa nkɔmɔ atom, titiriw ne aborɔkyirefoɔ, me kei nom. Wɔhene ni na fiara deɛ ɔkɔ he yɛanhu yɛanhu deɛ ɛteɛ nie ɛɛ management decision ɛyɛ CEO ne mpanimfoɔ atena ase ahunu sɛ adwuma no ɛbɛduru baabi brɛ wɔ hɔ akwantuo bɛtumi aba yadeɛ nso wɔ hɔ yɛyɛ nipa eti efiara sɛ woanhu me a wobɛhu ɔhene yere ɛɛ maame yɛ bo asia ma berewa tia na ɔno nso abɛbɔ gya no wɔ fiada no eti wɔdɔ a mode adɔ me na mode asɔ so mpa nkɔmmɔ no mu no monsɔ maame yɛ boa mu nso saa Friday no na yɛn nyinaa yɛmpagya show no nkɔ n'anim. Ebia Friday bi biribi bɛtumi asi ne ho, ɔno nso yɛ nipa bi a da bi ɔbɛka sɛ ebia Asɔfo Maame ɛnnɛ me koraa nso me ho mfa me, bi a wobɛtumi ahu me. Na sɛ biribi anya nsiiɛ a, efiada biara a ɛda yɛn anim no wobɛhyia Maame yɛ boa nti ayɛ a na mode support no nso ama no na ayɛ fɛfɛɛfɛ eti saa na ɛteɛ Awurade nhyira yɛn wɔ Nyame ne hene na yɛnkɔ yɛn anim. Order in court. Abusuafoɔ me ne me yɛ adwuma yi a yɛredie yi nyɛ sɛ wode w'asɛm no ba bɛto hɔ a yɛgyaa no tramaa na ansa na mɛba so no yɛ yɛ start yɛ show yi yɛ botae ne sɛ momma yɛntete mmaa na yɛnkasa nkyerɛ mmarima. Yɛwɔ asɔfoɔ akukurudɔm a wɔdi yɛn akyi a wɔn monitor show no a wɔtenetene yɛn. Ebi ne Eagle Papa Osei Akoto, Prophet Henry Antwi Amofa Techiman, Apostle General Moses Osei Techiman, Prophet Edward Kwaku Manu Revival Hour. Wɔn nyinaa monitor yɛn. Prophet Asomadu Foster mo ka ho. Na wɔka kyerɛɛ sɛ saa yasɛm no Maa Mary ne diifoɔ ne Mr. Champɔ. Yɛn tete ma ankasa nkyerɛ mmarima no yɛ adeɛ a ɛmu du. Ti yɛn nsɛm a yɛdi yɛn nyinaa yɛ awaresɛm mostly. Barima bi anhwɛ ne ba, barima bi anhwɛ ne ba. Mmaayewa no attitude binom. Nti deɛ ɛsei yɛpɛ sɛ yɛyɛ ne sɛ yɛwo ada biara yɛ first 30 minutes no ɛyɛ nteteeɛ. Yɛ a yɛrebɛtete mmaayewa na yɛakasa kyerɛ mmarima. Naano Saturday mewɔ Techiman ɛna Nyame Nkronkron starte sɛ wɔrekyerɛ me adeɛ. Na maa Mary divine knowledge a Nyame Nkronkron de aba. Afei me frɛ Abijah mebiebie nsɛm no so kyerɛ no ɛne ho backing quotations no wɔse wow. Te a yɛte a n'abusua yɛnte akwa. Tumi kɛseɛ bi ɛdi akyi. Yɛ a wama yɛ adwuma nti Sɛ woyɛ abaayewa a wawareɛ na apɛ sɛ w'awadeɛ yɛ yie, sɛ afei na wobɛware na apɛ sɛ wonya asomdwoe wɔ awadeɛ mu, yaw ada saa 30 minutes no ɛmmekse da. Ma me ma wo teaser bi. Sɛ woware in every relationship, Buffalo, relationship biara. Sɛ awadeɛ sɛ mpratwe maa Mary. Sɛ ɛnuu stage a nipa bɛka sɛ wagyimi a, wonwiei. Saa na ɛteɛ. Wonwiei. Agye sɛ ɛduru stage a nipa bɛka sɛ wagyimi. Gyimi a wagyimi ne sɛ deɛ wo wobɛyɛ no obi ntumi nyɛ. Saa na ɛteɛ. Ebia wo kunu pɛ mmaa, nso wo tolerate no, woanya ne ho aboterɛ. But obi a Ɔbɛka kyerɛ wo sɛ, Wo deɛ woagyi me papa. Me deɛ saa nkwaseasɛm wei no, mentumi nsosɔ so. But sɛ me nua baa wogyina yie na wonya aboterɛ a, wobɛdi nkonim. Enti sɛ awadeɛ in every relationship biara no, sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ woagyi me a, na me deɛ saa akoa yi mentumi ne no nni agorɔ. The way ɔyɛ agorɔ nhyɛsoɔ yi. But ebi a woahu qualities bi nso wɔ ne mu a, wopɛ sɛ wo manage. Tie wisdom na wobɛyɛ nhyira. Eti yawada 30 minutes yɛtete mmaa mm. ne akasa kyerɛ mmarima. Wɔbaa bi a wɔbɛtie no na wadeɛ no bɛyi ama no. Na deɛ sɛbesɛbe ɔsɛ ɔbɛbɔ no tiri mu brezia nso yɛbɛyi ne baage green ne de asoa no na ɔde abɛfi kɛseɛ mu. Ɛmpare wo. Yɛyɛ show bi. Ɛma ayɛ berɛ a Ɛdu Gyamfi baeɛ. RBJ, momfa video no nto so na yɛnkae yɛn ho kakra. Yɛ papa bi a wɔbaeɛ a sɛbi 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 ɛɛ stroke kakra, ɔkɔtena America, ɔkɔɔ Germany, ɔkɔɔ America, ɛna ɛyɛ me sɛ ɔbaa Ghana. Na ɔbaa Ghana ne mu no, ɛna ɔkyerɛ mu sɛ wabɛnya yadeɛ ɛma ne yere ne ne mma wɔ Amerika hɔ abusua ɛɛ sɛ ne yere no ankɔ yie ɛɛ biribi anim ɛma wɔko yadeɛ ohia mmoa yɛde ne ma ɛgya Amos ɛma seesei no ɛgya Amos nso ekura ne mu aha ahwɛfoɔ hwɛ video yi yɛ papa wei ne yɛka n'asɛm no. Nyɛ bɔne. Mepɛ mmoa. Meyare. Nti sɛ obi bɛhu me mmɔbɔ na waboa me a, mɛgye. Ɛdeɛn na yadeɛ no baeɛ? Yɛɛ dɛn na wo yareeɛ? Faa he na yadeɛ baeɛ na seesei a woahuri asi mu yi? Yadeɛ kyee me no, ɛbɛyɛ sɛ 2 years ni. Na na mewɔ akwantuo. Nti mebaeɛ no. Wokɔ akwantuo mu sɛn? Kɔ ɛɛ Takyiman, wokɔ Tamale, Medi wokɔ me kan. kurom Akyem Daabo Ntwedi ase. Kuro bɛn mu na akɔɔeɛ? Dawuroma. Ma mepatwɔ medi kan kɔɔ Germany. Ah, German. Hamburg. Ti kasa a maame keka wote? Anaa wante Dutch no? Mefiri hɔ akyɛ. Ee, wodii sɛn wɔ hɔ? Medi bɛyɛ sɛ 3 years. Ah, nti wante papa. Nea mɛtumi aka kakra deɛ. Kakrakra. Ah, na me sɛ abɔn kakra. Na mefiri hɔ ɛsan kɔpie America. Nyabotere. Ansa na wobɛkɔ abo wobɛtu kwan na wote wowɔ he? Na mewɔ Hamburg. Na Ghana ha na wote he? Na mete. Sans yɛ papa nankasa wɔ fie ha. Na yɛ show yi yɛyɛ wie a yɛfa akyire na yɛdidi nkɔmmɔ because yɛ papa ɔde asɛm abɛdan yɛn yɛ a yɛde no ama obi a wɔrehwɛ no me ne ne bɛdi nkɔmmɔ abusa no sɛdeɛ ɔstarte aduro na pɔm teɛ na deɛ nti pɔten a metoo me nsa frɛ no wɔ ha no yɛde ho nkɔmmɔ na agya mfi Ma. Na ho te sɛn? Patwɔ yɛ kakra. Wo ho yɛ? Patwɔ. Yo, wastarte aduro no? Patwɔ. Wo starte wanya bɛyɛ sɛn? Manya week. Na wohwɛ te sɛn? Ɛkɔ so. Bɛn mic no kakra. Ɛkɔ so paa. Woatumi hu sɛ biribi ɛkɔ so kama? Patwɔ. Onyame mmoa wo wate? Ahotɔ bɛba wae. Dase paa. Na n'ano a wobaeɛ a yɛdi nkɔmmɔ no ɛm sɛ ɛno akyi no yɛnyinya calls nkurɔfoɔ a ɛwɔ America nso wɔ interest wɔ wo case no mu nti deɛ ɛdi kan a mepɛ sɛ wadaworo ma mebusa wo ɛberɛ a na wo ne wo yere sɛ ɔyere frɛ no Ama. Ama. Baadaa no mpo wobaeɛ sɛ wanka wammɔ ne din wo ne wo yere Ama te no wotu kɔtenaa ɔbaa bi a sɛbesɛbe na ne kun kɔ prison ɛhɔ sɛ ɔne ne kɔyɛ awadeɛ krataa. Ae. Wokɔyɛ woyɛ saa? Mpatwɔ ae. Na ade na abaeɛ no wanka? Ɔso wamusa me. Oh, sɛ na yɛdi nkɔmmɔ nti ɛno deɛ asɛ wote tu. Mmerɛ a wokɔtenaa saa ɔbaa no hɔ no, Ama baa hɔ ma wotwaa kɔti maa no ɛma polisini no koraa polosini no busaa wo Ama sɛ wose papa yi wo kuu no no? Ɛna ɔse ae, sane sɛ ama ɛba no ɔde nkwadaa mienu a ɔne wɔn awo no baeɛ ɛna ɔka kyerɛɛ polisini no sɛ me ne ne mma mpo nie. Na polisini ka kyerɛɛ Ama sɛ sɛ wose wo kun ni na ɔse yɛmfa wo nkɔ Ghana deɛ a maame fa nkwadaa no kɔ fie. Biribi saa sii? Ae, ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Paatwoo ae. Na adɛn na wo yere a wo ne no te na watu akɔ, yɛn nyinaa nim aburokyire nkrataasɛm, na watu akɔtena ɔbaa so, wagye atum, ɛyɛ me dɛ paa, Nyame hu mmɔbɔ sɛ wagye atum. Bio, ɛno siiɛ no na wode abufuo kɔɔ fie kɔsesaa wo nneɛma sɛ neɛ deɛ ama no abɛyɛ koraa nti ho ahi, wobɛkɔ akɔtena saa ɔbaa no fie. Ɛndeɛ mpakyɛw ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. Wobaa Ghana na ama tɔn wo kaa $8,000 ɛde sika no brɛ wo. Mpakyɛw. Ɔde sika no brɛ wo. Mpakyɛw. Deɛ wose ɛnyɛ nokorɛ no ɛyɛ dɛn na ɛhɔ no deɛ ɛnyɛ nokorɛ? Ɛɛm ama no ankasa no meka kyerɛɛ no biribi a na meyɛ biara na ɔnim. Nti no wonim sɛ ɛhɔ no ɛdan boɔ den. Mesan hwɛ wo, mesan metua ɔbaa no a makɔware no dan ka. Nti ɛduru interview so nso a, mankɔyɛ adeɛ na ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔsan ama me. Woankɔyɛ adeɛ bɛn? Agyerɛ ɔne no kɔda? Mekɔda hɔ, yeah. Aburokyire nkrataa a yɛyɛ yi, agyerɛ sɛbi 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 wode kɔwɔ mu ansa na? Aburokyirefoɔ momfrɛ nka nkyerɛ yɛn o. But wo se wiase a wo baa ye da no aba wafa mmaa mienu pɛ. Wanka miensa. Wo kaa miensa. Eti na kyerɛ sɛ ɔbaa wei ne ama na hwan? Ɛna nea me bɛ nya. Wo baa Ghana wo bɛ faa no no. Wo ma ne wɛn? Ɔmo wɔ US. Wo ma no. Yeah. Wo nim sɛ bɛyɛ 2 years ago aban agye wo ma no. Wo yɛ aware? Yeah. When was the last time a wo te ama nka? Um last year ɔfrɛ me. Ama. Ama. Wo yere Ama frɛ wo. Ɛnyɛ nokorɛ. Ama bɔ dam. Yɛnhu baabi ɔwɔ koraa wɔ US. Momfa audios no ngu mmae na me papa ntie. Yɛsrɛ mo na ɔno antie n'asom. Line 10. Paa yaw gyamfi ɔmmɛfa wo nkɔ. Sɛ ama awu na sɛ. Nyɛ starting ne hɔ mesrɛ IBJ Mo nyɛ production no yie na nkurɔfoɔ wɔ interest wɔ case wei mu mpamokyɛw bebree na mo start audio no mo ma yɛn. Na me da biara me ka sɛ sɛ ama awu paa a yaw gyamfi ɔmmɛfa wo nkɔ. Sɛ ama awu na sɛ sunsum tena ase na ɛte kasa wɔ aso te kasa a ɔmmɛfa wo nkɔ. Woaha woayɛ bɔne kɛseɛ. Bɔne a wose wode ayɛ ama no, ka kyerɛ radio station foɔ no na ɔmo ntie. Nnipa wote wiase na woyɛ bɔne na ɛduru baabi a woka nokorɛ na wapa kyɛw na Nyankopɔn ahu mmɔbɔ na ɔde wo bɔne akyɛ wo. Yaw Gyamfi ka nokorɛ. Yaw Gyamfi ka nokorɛ kwan a wode ama fa so ka Mepakyɛw nokorɛ. tape no mo bɔ Ka akyire nokorɛ. mo starte beginning Ka wei nokorɛ. yɛ second tape na mo Yaw bɔ Gyamfi yɛsrɛ mo ka nokorɛ yɛsrɛ mo. kyerɛ amansan na ɔmo hu deɛ nti a wote sɛ sɛnea woteɛ yi. Wo bɔɔ wo a yɛde wo baa Ghana woankɔ w'abusuafoɔ hɔ. Wotenaa Accra a sika a wode baeɛ no wode tenaa Nkran de worɔɔ drɔs saa ara ɛna ama saa de $8,000 bɛsɔɔ wo so ɛna wokɔɔ so de worɔɔ drɔs no ara nti yareɛ bɔɔ wo no ɛna afei deɛ wokyerɛɛ sɛ wonim baabi a wofie ɛne yɛde wo kɔeɛ ɛne yɛde wo kɔeɛ na sɛ woyɛ saa a Woyɛ wo ho ne Mepakyɛw w'abusuafoɔ school fees saa a, mmrɛ ɛ mo ma school fees adɛn mmra nti na na ɛwɔ sɛ sɛ obi ba yɛnyɛ ne wɔ na hɔ a ɔbɛhwɛ yɛmmɔ wo mo yareɛ? firi ɛfon no so a yɛpamokyɛw na voice no a mobɔ no ɛnyɛ noa yɛpamokyɛw bebree abusuafoɔ yɛbɔ yɛn ho mmɔden bebree sɛ yɛbɛnya mfitiaseɛ no na asɛm no yɛate aseɛ ankasa ankasa na yɛatumi akɔ yɛn anim ɛɛ bra Naagya Mfi maame a ɔkasa yi woni no Pacho dabi. Sɛ yɛfrɛ no Awoyaa. Menim no. Ɔsɛ ama damfo no no. Mekae. Wonim ama damfo bi a ɔwɔ US a yɛfrɛ no Awoyaa? Dabi dabi. Sɛ bi a mebaeɛ yi na ɔfaa damfo no deɛ a, mentumi. Ɛneɛ wontumi nkyerɛ. Ɛyi ɛɛ because ɛyɛ me nwanwa sɛ n'ano a wobaeɛ, nkɔmmɔ na yɛdiiɛ, but saa nsɛm yi biara no, Ɛno deɛ asɛ titire mu ma wo a wa sɛ woammɔ so nti ɛno hɔ no ɛna ama ayɛ style ama me wa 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 woanyɛ no wa wobaayɛ no woanyɛ ɛno deɛ woammɔ so. Adu Gyamfi ne ne cousin baako Ɔde Opoku Konadu. Yɛn nyinaa ne yɛwɔ Columbus, Ohio ha. Na ne yɛn nyinaa yɛayɛ yɛn ho sɛ anuanom. Na Yaw Adu kwan a ɔde ama faa so no, ano ɔden na ɔno nso ɔyɛ aware. Na mmaa pɛ no, ɛyɛ too much, wokɔka a ɔse nkrataa. Na mentwa so ma no nyɛ short, before a Yaw wobɛba yɛde wo bɛba Ghana, wotu gyaa ma ɛne ɔbaa a wawo miɛnsa kɔtenaa New Albany apartment. Obi kyerɛ na ɔbaa hɔ nom a polisi baeɛ no, woka kyerɛ polisifoɔ sɛ Ama nni nkrataa nti yɛmfa Ama nkɔ Ghana. Polisini bisa Ama sɛ, Nti wo kunu nie? Ɔse, Ae me kunu nie, ne me mma a me ne wɔn me ne no awo wɔn nie. Ɔde nkwadaa no kɔeɛ. Ɛnna wodidii no atɛm pɔtɔɔ na polisini no sɛ, Nyɛ hwee. Sɛ wo kunu ni na sɛ deɛ ɔka sɛ yɛmfa wo nkɔ Ghana deɛ a, fa wo mma na kɔ fie. Ɛnna Ama bɛnya accident wɔ kwan so. Woyɛ aware? Meboa a, ka kyerɛ wɔn. Ɛnna Ama bɛnya accident, ɔfrɛɛ me ne Opoku, yɛdi mmirika yɛkɔɔ ne nkyɛn suiɛ ara, ɛnna ɛnneɛ gyingyaa wo koraa na wobɛsesaa wo nneɛma nyinaa, ɛnna wo ne ɔbaa no kɔtenaeɛ, ne kunu da prison. Yɛbisaa wo no, wo se ɔreyɛ nkrataa ma wo nti ɛwɔ sɛ wo ne no tena. Yɛteeɛ no, Ama teeɛ no, ne yɛde wo kɔ Ghana. Ne nyinaa mu no, wannwene wo ho adwene bɔne. Da biara na ɔresu wo. Ɛnna wo kaa a wogyaa wɔ saa wo girlfriend no fie no, ɔtɔn kaa no, instead sɛ ɔde kaa no bɛhwɛ nkwadaa mmienu a wagya ama no no, me koraa meka kyerɛɛ no, Ase, nokorɛ deɛ ɔkaeɛ de, meka kyerɛɛ no sɛ, Ama, fa sika yi fa hwɛ nkwadaa yi, na seesei Yaw nni ha. Ɔse, Daabi, Yaw wɔ Ghana, ne ho bɛkyere no nti mede bɛkɔ akɔma no. Ɛna ɔno ara tua fee na ɔde $8,000 cash ɔde sɛndee wo wɔ Ghana, ɛna wode worɔ drɔs wɔ Accra. Ɛna ama ɛsɔfa wɔ ha. One day ɔfrɛɛ me, Ɛna me kɔɔɛ na ɔse Vida ɛsiane sɛ me ne Yaw wɔ nkwadaa nti ɔfrɛ a na nka mempɛ sɛ mɛfa but mepɛ sɛ ɔne ne mma no kasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkwadaa no ɔmo mfeɛ ɔmo papa na ɔkasa wie a na Yaw threaten me sɛ ɔde me bɛkɔ aduro so ama biribi ayɛ me sɛ ɔnim sɛ ɔbaa no deɛ Nyame ayɛ no adom wanya ne nkrataa nti no ɔbɛma biribi ayɛ no wɔ America ha ama ɔno nso yɛde no aba Ghana na ɔno nti na ama yɛde no kɔ Ghana ɛdeɛn na ama ɛyɛɛ wo a enti ɔno na wama yɛde wo kɔ Ghana? Wo a woakyinkyinakyinkyini ne wo mma pɛ ne nneɛma a wode reyɛ nnipa a ɛnyɛ papa nti no na wokɔwiee Ghana. Ankyɛ na ama bɔɔ dam. Enti ka kyerɛ radio station ne nnipa a ɛwɔ hɔ nyinaa sɛ ɛnyɛ wo na wode ama kɔɔ baabi ma yɛabɔ ama dam. Wo mma mmienu no a wose ɔte hɔnom a ɔrehwɛ wɔn no, ɔnte baabi a nhwɛ wɔn. Nkwadaa no, aban bɛfa wɔn. Meyam sɛ 3 years ago na aban abɛfa wɔn ama obi adopt nkwadaa no nti wonni mma wɔ kurom ha. Wɔakɔyɛ obi ma ama abɔ dam. Yɛde no kɔɔ psychiatric hospital no, wɔse ɔnom aduro nti yɛyi no asi abɔnten. Yɛahwehwɛ ama saa, yɛnhu no. Bɛyɛ 2 years ni yɛnhu ama. Obi nnim baabi ama wɔ. Yɛkyinkyini shelter, yɛkyinkyini saa, yɛnhu ama. Mesu ama ho, ɛnyɛ bi nie because ama yɛ nipa papa. Woayɛ bɔne papa, woayɛ bɔne papa, woayɛ adeɛ ama no ayɛ ya. Atirimuɔden mu atirimuɔden ama abɔ dam ama ayɛ bɔdamfoɔ. Yaw Gyamfi deɛ na ama de yɛɛ wo? Yaw Gyamfi ama hwɛ wo noa aduane ma wo di. Na adeɛ a ɛyɛ me awerɛhow baako koraa ne sɛ obi kɔhyia sɛ ne mma no wɔ yɛde aban no bɛgye wɔn foforɔ no na obi yɛ adwuma wɔ Ghanani bi yɛ adwuma wɔ hɔ. Ne babaa no soma bɛrima no deɛ n'adwene mu yɛ no ayi kakra. Ne babaa no soma no sɛ ɔsrɛ no ɔnkɔhwehwɛ ne maame na ɔnka kyerɛ because ama de fie aduane na ɛtete nkwadaa no nti na wɔn ntumi nni aborɔfo aduane na wɔn de ma no. Ɔnka kyerɛ sɛ kɔm de no ɛkɔm de wɔn na ɔmmerɛ wɔn aduane. Ɔyɛ dɛn na wakɔm wɔn aduane ama abɔ dam. Yɛnim baabi a nkwadaa yi wɔ. Wokɔ hɔ a yɛse yɛmma wo nhwɛ wɔn. Yaw Gyamfi woayɛ bɔne, woayɛ bɔne, woayɛ bɔne. Wo deɛ wopɛ ahotɔ na woapɛ ayaresa ama abɔ dam woayera. Enti sɛ wo maama aba back a wo so wo ho bɛtɔ wo. Woayɛ bɔne Yaw Gyamfi. Woahaw mma aha ma. Woahaw mma aha ama. Ɛno nti na wote saa no. Ɛno nti na wote saa Yaw Gyamfi. Ama nwene wo ho adwene bɔne. Ɔno ɔkɔ wia no ɔno aduane ama wadi. Ɔhwɛ ɔhwɛ wo mma ɛka ho. Ɛnso na wo ne ne nyinaa na obi ani nkrataa. Yaw Gyamfi adɛn? Yaw Gyamfi adɛn? Yaw Gyamfi adɛn? Na me da biara meka sɛ saa mawu paa a, Yaw Gyamfi ɔmmɛfa wo nkɔ. Sɛ ama awu na sɛ sunsum tena ase na ɛte kasa wɔ aso te kasa a, ɔmmɛfa wo nkɔ. Woaha, woayɛ bɔne kɛseɛ. Bɔne a wose wode ayɛ ama no, ka kyerɛ radio station foɔ no na wɔntie. Nnipa, wote wiase na woyɛ bɔne na ɛduru baabi a, woka nokorɛ na wɔapa kyɛ wo na Nyankopɔn ahu mmɔbɔ na ɔde wo bɔne akyɛ wo. Yaw Gyamfi, ka nokorɛ. Yaw Gyamfi, ka nokorɛ kwan a wode ama fa so, ka nokorɛ. Ka nokorɛ. Ka nokorɛ. Yaw Gyamfi, ka nokorɛ kyerɛ amansan na wɔnhu deɛ nti a wote sɛ sɛnea woteɛ yi. Wo bɔɔ wo a yɛde wo baa Ghana, woankɔ w'abusuafoɔ hɔ. Wotenaa Accra a sika a wode baeɛ no wode tenaa Nkran de worɔɔ drɔs saa ara na ama saa de $8,000 bɛsɔɔ wo so na wokɔɔ so de worɔɔ drɔs no ara nti yareɛ bɔɔ wo no na afei deɛ wokyerɛɛ sɛ wonim baabi a wo Ha! N'ayɛnfi. Ma. Ewiase wahu, nobody is above reproach. Yɛyɛ adeɛ bi ɛnora, ebi ɛnɛ. Ma me paatwɔ me tuma kasa. Ma wo bɛ kasa me ba me kasɛm. Bi a wo ɛnɛ a kade korɔ no wo nyɛ. Wo se last year wo ne wo yere yi amɛyɛ akasa. Pɛɛ old yei nso kyerɛ sɛ wo yere yi wabɔ dam bɛyɛ 2 years koraa yɛnhu no. Na last year no wo ne no kasaa wɔ he? Paatwɔ last year no me ne no kasaɛ. Ɛnii one year mpo. Ei. Me wɔ hɔ na me me ɛyi Ama ɛfrɛ me. Ei. Sɛ wayɛ bɔne. Ɛna me se Ama wonyɛ bɔne biara. Wo yere amɛyɛ sɛ wabɔ dam yi. Mepaatwɔ me ne. IBJ mo nya sɛ mobɛnya maame a woyɛ a na momfa phone no ma na nka momfrɛ no ma yɛn na yɛnhwɛ da a ɔyeraeɛ ne time a ɔfrɛ wamma yɛatumi afrɛ no ɛsɛ nka wɔn koraa wɔn ani agye because yɛsi yɛnhu no ɛyi ɛyi IB IB deɛ fa phone ma na yɛ menyi number no ma na wɔn mfrɛ me na bra yɛ kasa. Me ne no tie nyinaa no na n'ani so ɛɛhye kakra. A na wabɔ dam. Oh na ɔnya mmɔɔ dam but me ne no kasa Ɛda no, last year no, me ara me hu sɛ wabɔ dam. Me hu Obi a wabɔ dam no tumi fa phone frɛ. Ɔfrɛ me. Eii Sɛ bra na yaw, oh bra ma, yaw, bra yaw. me me ntwa ntorɔ. Ɔnim me number. That time na me use eh number foforɔ. Nti mewɔ hɔ ara na me didi mpo ɛna ɔfrɛ me ɛna me gyae aduane no die. Seesei nti saa number no wɔ phone so? Ama Dabi, number phone no. no koraa a asɛe. Ɛnyɛ adwuma bio. Ɛwɔ ɛwɔ. N'agya mfi, seesei Ma. wopɛ ayaresa o, Maame. nti nokorɛ Menim. na ɛbɛde ɛbɛma Menim. wade wo ho. Menim saa. Mentwa ntorɔ da. Meka wo nan. Meka wo yɛ mɛ mɛtumi asoɛ biribiara mɛ mɛsoɛ biara. Mesrɛ wo paa tie Na m'asɛm. ɛyɛɛ dɛn na wotumi tu kɔtenaa ɔbaa so saa ma wobaeɛ? Wo yere de $8,000 koraa brɛɛ wo nso wobaeɛ a yɛbisaa sɛ ɔbaa yi ma ne ho, wose daabi. Ɛma yɛn nyinaa yɛ horo maame yi sɛ na wabrɛ $8,000 Oh, brɛ ayaw me baeɛ no ara ɛndeɛ na wanka. oh, ob, ob, oh, hmm, mekae baabi a Oh, wa, wa, wante. Maa Mary. Meka kyerɛɛ mo. Oh, sɛ wo Oh. yere brɛ wo $8,000. Ɛnna mekaa sɛ mede yɛ akwantuo yɛ a sika no nyinaa hyeeɛ no. Saa. Oh, ma, mesrɛ wo ara, mentwa ntorɔ, mesrɛ. Me deɛ deɛ ne yie mu ne yɛpɛ. Mesrɛ wo, Seesei mesrɛ wo ara, w'ahoɔden ne mate. yɛpɛ no nti, yɛpɛ sɛ nokorɛ yɛ adwuma. Na wobɔ a, nokorɛ bi a ɛwɔ mu aka. Na nnipa nyia mu gyidie no, yɛn nso yɛafa akyire. Enti asɛm yi, yɛsiesie Columbus, Ohio, meboa? Mpakyɛ ae. Nti ade, Amerikafoɔ a mohwɛ bi a motie, mo nyinaa momfrɛ. Saa ama no wɔte ase, mo a monim no, awoyaa, yɛrebɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛnya awoyaa na yɛne no adi nkɔmmɔ. Enti ɛyɛ dɛn na wokɔtena fie wɔn de wo baa Ghana no, Brian? Wo se? Yɛnya awoyaa. Good. Good. Hello? Hello. Hello, awoyaa. Hello. Yee, wei deɛ kafra wada anaa? Ah, mada. Kafra, Sɔfo Maame ni Sompa TV. Ɛnɛ ne yɛyɛ program no naa. Berɛ a Yaw Adu Gyamfi baa no ɔse last year ama no koraa frɛ no wɔ phone so apa ne kyɛw se wayɛ ne bɔne. Ama yi a yɛse wayerɛ ɔse last year wafrɛ no. Nokorɛ bi wom ɔbaa pa. Ɛno deɛ mennim but menkae sɛ ama afrɛ no a. Ɛndeɛ mennim because na ama koraa no time a na ɔpɛ sɛ ɔne ne mma no kasa because ɔse ɔmpɛ sɛ ne mma no bɛfe wɔn papa nti but na ɔfrɛ a na ɔkasa wie a na ɔno gye phone no a na Yaw Gyamfi threaten no. Sɛ kwan bi a ɔbɛfa so a ɔno nso biribi bɛyɛ no wɔ America ha ma yɛde no aba Ghana ha no, Ba berɛ a yɛbusa ɔbɛma no sɛ ayɛ. ɔnim wo no, awoyaa, mebusa no sɛ ɔnim wo, ɔse ɔnim wo. Ɔse ɔnim me, me Vida. Vida, bra gye, bra ya, wonim, ɔse yɛfrɛ no Vida. Ah, menim no. Wonim no? Ah, Wonim menim no sɛ sɛ, ɔ- ɔde awoyaa. wonim Menim sɛ sɛ, wo yere adamfo no no. ah, menim paa. Nti asɛm a sister yi ka no audio so, ɛboa anaa ɛyɛ ampa? Ɔboa, ɔboa. Ɔboa. Yes. Ɔnim asɛm no mu nokorɛ a ɛwɔ mu biara. Ma, Me Maame ara na Vida, meyɛɛ wɔse nipa wo boa ɛmaa o, me wadaworoma. meyɛɛ. Yaa Gyamfi. Na adɛn nti na me Ɔse me tie, Yaa Gyamfi. tie. Enti wo se meboa sɛ asɛm a mekaeɛ no ɛyɛ ɛyɛ ɛnyɛ nokorɛ? Ntorɔ na medi agu so. Ɛyɛ ntorɔ. Mesrɛ wo a, wonnim Ei, details Brian! about it. So ate aseɛ? Enti ntena baabi a wonnim na wonkeka me ho nsɛm. Mesrɛ wo a. Mesrɛ wo ma menwene me ho. Mpaokyɛw. Mesrɛ wo. Mentena baabi a mennim na Ɛnyɛ menkeka nokorɛ. nsɛm mfa Ɛnyɛ nto wo nokorɛ. so. Adɛn na wotwa ntorɔ kyerɛ me to me so? Ei! Enti berɛ a yɛwoo wo ha sei no, woankɔ ankɔfa ɔbaa biara wɔ New Ebony Apartments no na ankɔtena sɛ nkrataa nti? Ɛno deɛ Medi ɛyɛ ntorɔ to wo nokorɛ, so. mekɔfaa ɔbaa saa, but na ɛyɛ nkrataasɛm, wo ara nso wonim, ɛyɛ nkrataa na na mepɛ, so ate aseɛ? Asɛm a mekaeɛ, a, a, asɛm a mekaeɛ no, yɛbisaa wo, wose, wose ɛyi nkrataasɛm. Mekae sɛ wose nkrataa nti. Yɛbisaa wo se nkrataa nti na wokɔtenaa hɔ. Ɛhɛn, saa na me nso so mekaeɛ. Nti woka sɛ meredi ntorɔ to wo so a, mente w'ase. Ɛna me nso no, na me ne Ama yɛ close. Mekɔ ne nkyɛn all the time. Ɔnya pɔn, Wonyɛ ɔno ni, ɔyɛ wonyɛ adwuma, ni close ɔnya friend pɔn deɛ o. adwuma pɛ na mekɔ ne nkyɛn. Aha, enti deɛ meka no, ɔno ankasa na ɛfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, Woathreaten no ara na mese ɛnneɛ ama, sesa wo number. Sesa wo number. Me na meka kyerɛɛ no sɛ ɔnsesa ne number. Asɛm no mu. So ate aseɛ? Yɛn nyinaa yɛretie som pa. Eh, Vida, details bɛn biom Sister na ɛwɔ hɔ? Vida, bɛsi nnɛ ama no monnya nhuu baabi ɔwɔ. Yɛnhuu no o, yɛnhuu no, yɛnhuu Ama. Na ne kun yi Ɔfi nso sɛ akɔkɔɔ last year ama psychiatric yɛafrɛ no home. wopa ne kyɛw yi, ɛhɔ kakra no nso deɛ ɛmu Ɔkɔ ɔwerɛ mo o. Ɛnyɛ nokorɛ because na ama Ntwa na na Wonnim asɛm na no mu. ama tumi So ate na aseɛ? ɔn ɔtumi ne yɛn di nkɔmmɔ beginning na ɔtumi ne me di nkɔmmɔ but na asɛ na ne kasa nsisi so but for the past over a year ni no yɛde no ɔkɔ psychiatric home Sɛ wɔn bɛgyee nkwadaa no ɛna ɔkɔɔ psychiatric home ɛna wɔn se aduro wɔn ma no aduro a ɔnom ɛna wɔn nso so yii no too abɔnten a wɔn anka hwee ankyerɛ obia sɛ agya wɔn nnim obia se yɛn nom no yɛwɔ hɔ nom a wɔn bɛtumi akɔntate yɛn ɛna ɛfiri hɔ nom no yɛn huu ama biem. Kofi Adjei bi, ɔdi ne yere dii m'adanseɛ, Millicent. Ɔno na ne gye nkwadaa no. Enti sese maa Vida nkwadaa no wɔ yi. Nkwadaa no aban agye wɔn dadaada wɔn koraa deɛ beginning no a na ama nneɛma ne kasaa mu ne ne nneyɛɛ bi nsisi kwan mu no Ɔ ɔne nkwadaa no winter time ɔne nkwadaa no hyɛ dan mu ɔntua bill because ɔntumi nyɛ adwuma ɔkɔ adwuma na ɔkasakasa na wɔn ahu sɛ n'adwene nyɛ nti ne yɛyi no adi nti na ɔntua bill biara wɔ hɔ nom apartment no ɔntua bill yɛtwa electric mu winter awɔ paa ɛna ɔne nkwadaa no hyɛ dan mu wɔn try sɛ wɔn bɛma nkwadaa no apue but ama si wɔn kwan ɔsɛ wɔn wɔn mpue. Enti na ɛwɔ sɛ children services ara na wɔn frɛ. Enti wɔn frɛɛ children services no ɛna wɔn huu sɛ ama adwene nyɛ ɛna wɔn gyee nkwadaa no firii ne nsam ɛde nkwadaa no kɔɔɛ. Ahaban no gye wɔn a ɛnyɛ easy sɛ wobɛnya wɔn back ɛna wɔn de nkwadaa no kɔɔɛ. Ɛna ama toa so tenaa hɔ kakra ansa na akyire no wɔn huu sɛ daabi ɔno nso baabi ɛkɔ no ɛnyɛ papa ɛne ɛbɛfa ama kɔɔ psychiatric home. Ahaa. Yoo Aunt Vida yɛda ase yɛda ase bebree yɛn haw adagye yoo eti papa na kyerɛ sɛ sɛdeɛ asɛm no keka korɔ no mhm. wo mma wo ne wɔn kasa a ɛnya sɛn. Oh. Nkwadaa no deɛ Wo mete. mma yi yɛse lesbianfoɔ bi koraa na adopte wɔn, wonim? Mete wɔn nka akyɛ. Wonim sɛ lesbian partners bi na adopte wo mma no? Mennim deɛ. Wonim? Dabi dabi. Yoo, Ma Mary, monte mo nte ho ɛ. Na adwuma wei deɛ ɔde ba a yɛnnya ntoɔ, yɛyɛ ho adwuma. Cause ne yɛpɛ sɛ yɛhunu deɛ ɛwɔ mu. Sɛ ɔbaa tumi de $8,000 brɛ woɔ, na ɛno deɛ ate kɔtɔɔ mu, na afei sɛ ɔbaa yi koraa bɔ dam ayerɛ mfeɛ mmienu, bɛsi nnɛ yɛnhu baabi a maame yi, sɛ ɔte ase o, sɛ wawuo, n'abusuafoɔ nim. Yoo. Ma Mary. Ɔbɔɔ dam no deɛ ɛnkyɛɛ saa. Yoo. Because me ankasa ankasa no me ne no akasaa last year. Yoo. Ɛnuu last year ayi one year mu. Na wonim sɛ wabɔ dam nso wobaeɛ no deɛ woammɔ so. Oh sɛ wo yere. Woammusa me. Ei na me mɛdɛn hunu sɛ wo yere abɔ dam. Me mɛdɛn hunu ti ma sɛ m'agya yaw. Ɛnyɛ dam bɔ o. Na ɛdeɛ. Ɛyɛ sɛ wayɛ hallucinated. Obi a yɛayi no asi abɔnten wɔ psychiatric home. Broni bɛka sɛ wɔn mo ɔdam anka ɔbɛyi no asi na agya yaw. Ne yɛ na ne ɔyɛ no ntia. Wo deɛ hold on hold on ma Mary. Yoo ɔhene me da ase. Ɛɛ Me nyɛ ne Nyame bɔne nhyira wo biara nso. yeah. Na sɛ yɛtumi toa so hwehwɛ asɛm yi mu. Da biara meba ha a, yɛ a me mpaebɔ ne sɛ, Awurade, nkurɔfoɔ nsɛm a wɔde baeɛ yɛ short term, but obi wɔ hɔ a na ɛyɛ Ayi, nantin kodwo hoohoo nsɛm koraa, ɛhɔ na ɛhyɛ aseɛ firiiɛ. Nso Nyame yɛ y'adom ma yɛtumi suso mu na asi yie. Ɛna wei no nso so, ɛm sɛ wobɛkaa w'asɛm no na infact atiefoɔ nyinaa, yɛn nyinaa yɛde y'akoma di akyire ɛne yɛpɛ obi maa wo sɛ ɔnsa wo yareɛ. Na abrabɔ a yɛrebɔ yi no, Akanfoɔ bu bɛ bi sɛ ahyɛaseɛ nyɛ den sɛ awieɛ. Ɛna yɛtaa nso ka sɛ the end justifies the means. Na kyerɛ sɛ awieɛ no tumi ma yɛredi kɔ baabi a adeɛ no yɛɛ dɛn? Ɛhyɛ aseɛ. Bible se ma yɛmmu atɛn. Atɛn a yɛde bɛbu yɛn nua no, ɛno ara na ɔde bɛbu yɛn. Enti yɛmmu atɛn, na mmom yɛreyi ntɛn. Mesrɛ mo, atiefoɔ, ɛyɛ a montie yɛn yie. Nsɛm a yɛba ha a yɛka nyinaa, yɛ imagine na yɛde ka nyinaa, ɛyɛ atɛnyie, experiences a yɛafa mu, nea yɛate, nea ɛrekɔ so, ɛna yɛgyina, Nyame Honhom Kronkron boa yɛn ma yɛgyina so de ka bi. Enti deɛ ɛteɛ paa deɛ Nyame na nim. Asɛm a yɛreka yi, asɛ wei se wei boa, wei se wei boa, wei se wei boa. Nea yɛreka ne sɛ, ɛɛ, Agya Yaw, wo na wode w'asɛm aba ha. Te sɛ nea Judge reka no, baabi a adeɛ no akɔwie ne wo tebea ne wo gyinabea yi, deɛ ɛhia ne sɛ wobɛgye mfomsoɔ biara, I want you to read back Gye mfomsoɔ biara tom. Wo deɛ yɛmfa wo yere, wo ba no deɛ nto, wo yere deɛ nto nkyɛn. Nkwadaa paa a ɛwɔ maame wɔ papa na wɔn akɔ wie aban nsam deɛ, ɛkyerɛ. Ɛkyerɛ sɛ nneɛma nkɔ yie koraa. Enti deɛ meka ne sɛ, agya Yaw, wo deɛ deɛ yɛreka ne sɛ, Sɛdeɛ ɛteɛ biara, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Nyame bɛhu wo mmɔbɔ, na deɛ aduro yi a wohwehwɛ mmoa pa ayaresa, da biara na ano mekaa wɔ ha sɛ, sɛ woyɛ barima yɛ tire na Nyame de mmaa, ɔbaa ne nkwadaa hyɛ wo nsa na woanhwɛ no yie a, Nyame, woadi no hwammɔ, ɔbɛdi wo nso hwammɔ. That is it. Ɛno nti yɛsrɛ sɛ deɛ aduro a ɛnnya ɛhome mfiri wo mu yi, deɛ mfomsoɔ a woyɛeɛ biara collect back na gye saa mfomsoɔ no tom na deɛ aduro no Nyame nhu wo mmɔbɔ. Ebi yɛ nokorɛ, ebi nyɛ nokorɛ. Me mete yɛ menhu, judge ɔnhu. Wei se wo boa, wei nso se wo boa. Enti yɛ deɛ, wo ne yɛne wo wɔ ha. Nea yɛreka ne sɛ, gye tom na yɛn nyinaa yɛnsrɛ Awurade, Sista Ama, sɛ ne ho bɛtɔ no. Yɛnnim sɛ ne ho bɛtɔ no baabi a ɔwɔ, na ɛboa ma wo nso wohu baabi a ɔno nso gyina. Baabi a na Nyame bɛfa ɛno nso so so ama wo nso wo ho atɔ wo. Ɛnyɛ saa deɛ a, sɛdeɛ maame yi kaeɛ yi, sɛ Ama awu paa wɔ saa ɔhaw yi nyinaa mu deɛ a, Asodie ɛneɛ na wɔ hɔ. Agya Amos wɔ Ɔhan wɔ haw. ɛhaw. Ɔhene meda ase. Yoo, Minister Champon. Ɔhene meda ase. Ɔhene asɛm yi me werɛ aho paa. Me werɛ aho paa ɛkyerɛ sɛ mennim kwan koro a ama no ɛfaa so de kɔɔ abrokyire. Nanso deɛ menim ne sɛ obiara wɔ abusua Ɛna obiara pɛ sɛ sɛ ne ba oo, sɛ n'abusuani tu kwan a, wɔnkɔfa ade papa mmra fie. Papa yi, wɔtoa ne ne nsɛm so no, wammɔ ɔbaa yi kwaadu biara sɛ ebi ɔba no ateetee no da, anaasɛ ebi ɔba no kɔɛ no koraa sɛbisɛbi o, mesrɛ meka, ɔrebu bra bɔne, wanka biribiara saa. Prɛko pɛ na yɛahu sɛ papa yi akɔtena ɔbaa so sɛ nkrataa. Ɔhene ni, wo woakɔ aburokyire akɔ akɔ akɔ, me a metie yi, makɔ aburokyire akɔ akɔ akɔ. Ɛnyɛ mmarima nyina anaasɛ mmaa nyina na wɔyɛ nkrataa a wɔkɔ ne ɔbarima anaa ɔbaa no kɔtena akɔkɔda. Owura, madi wo ho yaw paa. Ma menka nokorɛ mfa nkyerɛ wo. Nya aboterɛ ma me. Madi wo ho yaw papapapapa. Ah, menya aboterɛ a, ɔhene, meda ase. Asɛm no yɛ me yam. Sɛdeɛ woyɛ ɔbaatan no, saa na me nso meyɛ ɔbaatan. Mepakyɛw, ka w'ano tom na menkasa. Me ne wo nko ɛ, ka w'ano tom na menkasa. Mate aseɛ. Mekyerɛ m'adwene a, meda ase. Asɛm nyinaa ɛne ne sɛ, sɛbisɛbi o, aburokyire yɛ ayɛ a, sɛbi woakɔtena ɔbaa so, wo deɛ wo sɛ wodii wom, fine. Woakɔyɛ wei sei nyinaa, na ɔbaa no dɔ a ɔdɔ wo nti, Ɔhene ni, ɛna ɔtu anamɔn ne ne mma, ne mma yi koraa wɔn afrɛ wɔn papa o, ɛna ɔde wɔn baeɛ, wo se me deɛ mɛtwa kɔti ama wo. Wo no ɔyɛ a wo enjoy no a maame yi te ne baabi a ɛyɛ a ɔno wɔ sɔfa no, ɔpɛ sɛ ne mma ɛhu wɔ. Hwɛ, wo baa Ghana koraa yi, ɔbaa yi wa kyɛ sɛ wanto mu ana? Wɔse still no ɔpɛ sɛ ne mma ɛhu, nti no ɔfrɛ na ɔne wo ne wo mma yi ɛkasa. Sɛbi sɛbi o, Ebia anka me koraa yɛ a mete ase ɛ, ebi koraa anka me anka menyɛ saa adeɛ no. Wɔbɛyɛ ayɛ wei sei nyinaa de ama wo. Sɛdeɛ maame yi a yɛ a ɔde tape yi baeɛ ɛreka yi, sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ a, na sɛ woyɛ w'adwene sɛ sɛbi o, wobɛbɔ maame yi dua o, sɛ ɔbɛyɛ deɛ bɛn deɛ bɛn o ama no ayare deɛ a, ɛnneɛ na kyerɛ sɛ nka me deɛ nka mesusu nka deɛ me meka ne sɛ, ɛnneɛ na in fact papa yi a ɔba no yɛeɛ nyinaa no, wannya akatua papa. Wɔ hene ni? Ɛɛ, sɛbio, woakɔ akɔfa wo ba ne sɛ wopɛ fɛ sɛ nkrataa. Ɛkwan no a ɛyɛ a wɔfaa so a wɔde kɔnyaa nkrataa no, wɔnyaa nkrataa no deɛ, nanso so Onyankopɔn anim deɛ, ahotɔ paa deɛ, Awurade wɔnhwɛ ma no mma saa. Seesei ne yɛn nyinaa yɛnim, sɛbi wode sie o, woamfa ansie o, ɔbaa yi abɔ dam, ne mma mmienu wɔahwere wɔn, n'abusua nso so ahwere ɔbaa yi, na kyerɛ sɛ ɔbaa yi ne n'abusuafoɔ kɔe anaasɛ wɔn bae. Wɔ ɛɛ ɛɛ wɔ hene ni. Seesei nyɛ papa yi de asɛm baa ha sei a, ebi koraa abusuafoɔ no koraa nim sɛ wɔn abusuani ama yi wabɔ dam. Ɛ maame yi a yɛ a wɔka asɛm na kyerɛ sɛ wadom yɛn. Firi sɛ ɔbaeɛ no, wanyi biribiara adi sɛ bi a sei. Wɔn, wɔkata nneɛma so, owura, na wo deɛ wopɛ ayaresa. Ama abɔ dam, ama wanya ayaresa, ama ɔnya ayaresa. Enti sɛ ama nya ayaresa a, ɛkwan bɛn so na ɛsɛ sɛ wunya ayaresa? Ɛsɛ sɛ woka nokorɛ yɛ wɔn mu biara. Mepakyɛw, ma menkasa nwie. Menkaa ne saa, menkaa ne saa. Pakyɛw, menkaa ne saa. Menkaa ne sɛ wayɛ no aduro, menkaa ne saa. So ahu? Bɔne Enti bi nea yɛreka no, nsunsuansoɔ tumi de ba. Woabu ɔbɛ yi kwasea ne mprenu ne ne mprɛnsa soɔ. Wosan baa Ghana, sika yi a sɛbesɛbe amansan na ɛte aburokyire. Yɛn nyinaa yɛakɔ obi da a ɔno bɛtɔn wo car de sika abrɛ wo. $8,000. 8000 and hwan hwan dollars. Ɛsɛ yɛ sɛn? Woamfa anyɛ agyapadeɛ bi anka sɛ bi kɔ Ghana ha sɛ me me wɔn nim a daakye bi wɔn ba Ghana nti So menyɛ daabi ɔwale ɔbɛwale foforɔ koraa. Ah, na kyerɛ sɛ wode ogu so ara na woyɛ mu ara na wokɔ waa wosi w'agadam dabi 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 mpakyɛw Mr. ɛnu so Chapo, ɔda ɛnu so. court. Nnuru wo so, wosi w'ageda mu saa, edu wo so a wobɛkasa, meka w'ano tom. Menteetee wo, meka nokorɛ, meka nokorɛ kyerɛ wo. Bra a wɔnteetee wo. Awɔ asɛm deɛ, me makɔsua du fie deɛ, awɔ asɛm deɛ, me makɔsua du fie, ɛtrɛ wo tɛkɛ, noa na meyɛɛ yɛɛ na mede gye me din. Enti awɔ asɛm deɛ, wode si, wɔn ɔba no de si wo anka mɛka. Ɔde si ɔbaa no ama abusua ahwere adeɛ, yɛahwere yɛn mma, adɛn? Nkwadaa yi, Sɛ hɔ paa na afa sɛ nkurɔfoɔ bi a mentumi mmɔ din na agye wɔn a, teteɛ bɛn paa na saa nkwadaa yi wɔ sɛ wɔn wɔn bɛnya? Wɔaboa abusua, aboa ɔbaa no, abrɛ wɔn su. Wote ase? Enti confess. Wɔhene ni, wɔn confess. Yɛda ase. Wɔnka nokorɛ wɔn nyinaa. Yɛda ase, me sister Champon, Ah, nanso mate. wɔn ani pɔ so no. Mate, nyɛ Ɛyɛ monopɔs ateateam o. Difoɔ. Difoɔ. Judge, ɛyɛ ma Brian. Ah, ɛyɛ ma Brian. Brian, wayalesa ne yɛ pɛ o. Mfomsoɔ wɔ biara ho. Saa saa. Brian. Mate, nyabotre. Yɛ na yɛhwɛ waduro. Ti yɛ pɛ sɛ aduro no yɛ effective. Ɛno nti na yɛyɛ wei nyinaa sɛ bɛyɛ na ayaresa bɛyɛ adwuma. Ɛno ne yɛ motive. Difoɔ kasa. Judge, wadaworo ma yɛ ma yɛ nua panyini yaw. Ɛnte aseɛ sɛ yɛn yɛtan asɛm. Yɛntan nipa. Yɛntan nipa. Piaw. Wontumi nka nkyerɛ me Kobena anaa yɛgya gyiti akonya pa ne ɛyi sɛ wonyɛ biribiara. You can't say that. Please, yɛyɛ nnipa, yɛyɛ mmarima. Woyɛ barima, meyɛ barima. Wo deɛ fa no sɛ wo yere koraa na ogyina wo girlfriend anim ne polisi n'anim kaa sɛ yɛnkye ne nkɔ koraa no, ɛhɔ no nso wonyɛ bɔne. Gye tom yɛ we. To bo ase nkɔ faa. Back yɛkye no ɛma polisi no kaa sɛ. Mebusaa wo sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɛna ɔfrɛ polisi no. Nti wɔn baeɛ no, the way a na wayɛ twintwan no a ɔnte aseɛ no, ɛna wɔn instruct no sɛ ɔmfa nkwadaa no nkɔ fie na ɔwɔ mu. Ɔpanyini, Ɛhɔ na nka wɔn sɛ kye no. sɛ ɛɛ wanto bo ase ama yɛankasa na sɛ woahunu sɛ anammɔn no bɛsi akɔ a, me mepɛ w'asɛm paa. Aburokyire yɛ yɛn ntrɛm but akɔ bi ama yɛ deport yɛ so de aba. Nti yɛnim oh yes yɛnim ho asɛm judge. Judge hwɛ ansa na bɛrima bɔbɔ dam ɛwɔ ɔbaa ho no na ɔde ne kra ne ne nipadua akɔ wura ɔbaa mu n'adwene akɔ wura ɔbaa mu eti biribi a ɔbaa no bɛyɛ bi a na ɛhete no sɛ wɔn mo dam a otwitwa ɔbaa no anaa wɔde aduro ku no anaasɛ wɔn bɔ dua. Sɛ ɔbaa basia de ne kra ne nipadua, n'akoma ne ne dɔ kɔwura barima mu a, ofiri ne mu ade nyinaa yɛfrɛ no hemons pie. Hey! Ɛfrɛ no sɛn? Hemons. Hey, wɔde abom. Ɔda yi God. Fofo pɛɛ ne deɛ Hormones. Boy, borɔfo Ɛde ate kata atom. barima no so. Na judge, mmaa dɔ no yɛ different sene mmarima. Yɛyɛ mmarima, yɛyɛ nipa bɔnefoɔ sene mmaa. Just because sɛ mmaa binom tumi pɔɔse yɛn kakrakra deɛ, but yɛka awudisɛm ɛfa mpratwe mu deɛ a, awareɛ mu deɛ a, yɛ mmarima yɛyɛ nipa bɔnefoɔ. Ansa na ɔbaa bɛfiri barima akyi no, sɛbe wo mmara kɔma wo ne ne nna, wo mu no, wotetee no, wɔnyɛ ne ho afɛde na ɔbɛfa w'akyi. Ba sɛ wohwɛ ɔbaa paa a, ɔbaa mfiri w'akyi saa o. Ba yɛ mmarima deɛ, Ɔbaa bɛtumi atɔ fie ama yɛn, atɔ kaa ama yɛn, yɛhu obi to, yɛbɛkɔ akɔdi akyiri. Am I right? Yes. Ɔbanyini, nneɛma bi akɔ so a sɛbi mpɛduasa, 100% no, wobɛtumi anya mu 70%. Enti sɛ yɛ maame ɛka sɛ ka asɛm a, you have to support. Sɛ wobɛtumi ata n'akyi sɛ asɛm a ɔka no, Asɛm a ɛyɛ wobɛgyam. kwabla ɛboa ne Saa, saa, saa. Oh borɔfo yes, nso but ɛde aborɔfo fo ate atɔ Judge mu. wadaworo ma. You have to support deɛ bɛ. Nsɛm no Bɛdeɛ nenam. wɔakyerɛ. Nsɛm no nenam. Adɛn yi. Enti judge wadaworo ma. Nneɛma ɛkɔ soɔ no yɛma aburokyefoɔ no bi nte, atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nte. Mmarima binom yɛ nnipa bɔnefoɔ. Hwɛ, menim barima bi a ɔtwitwaa ne yere 99 ɛnam ne bɛɛma wɔmfa nwura ɔbaa no ase nti no, ɔtwitwaa ne yere. Ɛdeɛn na ɛkɔbaeɛ? Wo ne no awo mmamu mako mako nsia, ɔtwitwaa no. Na woyɛ bɛɛma paa na sɛ w'adwene wei mu da hɔ a, ɔbaa deɛ wo ne no tena a, you matter what ɔbɛfom wɔ no, wo ne ne wɔ mma a, wohwɛ nkoraa no. Seesei mmarima no bi afa opportunity de nam yɛka mma hyɛ dɛm. Yɛgu mmaa anim ase. Na no ɛyi ɛ Ghana ni baabi a sɛbi mpɛduasa ɛ anantuo ne tuo ne animu bi a yɛ yɛawura ne ho wɔ ɛ wɔn wɔ ɛ te sɛ ka hyɛ filling station a ɛyi baabi yɛtontɔn nneɛma yɛka wɔ Supermarket. Supermarket wawura ne ho na ɔde apue. Adeɛ nti yɛse bɛrima agya no akɔfa n'akora ɔno na ɛyɛ dɛ ɛda Na wabokyere afa ne tirim. ɛna afa ne tirim. Ah. Deɛ mekyɛ wate aseɛ. Ala wala. Enti mmarima no bi so ba yɛ nyinadie no ɔse agyae. Enti last week Thursday meka se mmarima yɛ wugya mmaa. Ade ntɛm kɔ pɔn so saa asɛm no baeɛ. Suban yɛ da nadie no Nyankopɔn anka nkyerɛ ne Bible mu sɛ barima bɛyɛ kunani o. Wɔse ɔbɛyɛ kunafoɔ. Yɛ adwene ne yɛ attitude nyɛ papa. Yɛ suban ne yɛ nneyɛɛ nyɛ papa. Enti wo deɛ wokora ne hwɛ ne sɛ okay pipɛs. Me nua panyin no, hwɛ sɛ ebi pɛ sɛ mete w'ase. Aburokyire deɛ, yɛn nyinaa yɛbɛma yi, ɛdɛɛ kwan ne yɛkɔ. Nka wo yere baeɛ no, ɔbaa yɛ ɔbaa, wo yere yɛ ɔyere. Mma wɔ hɔ, wɔde wɔn nyinaa ba. Sɔ wo yere nsa no fa no kɔ. Berɛ berɛ ama ama ne yɛ mma, fa no kɔ. Deɛ mekyɛ ɔta sɛ, siesie me so mɛtumi ata me nua baa akyi sɛ, ɛkwan yɛ fa so yɛ nua ba no abɔ dam no, mɛtumi awae half de ama me nua bɛrima. Woyɛ me nua. Sɛ bi adeɛ a wode yɛɛ no, ɛho yaw. Bɛl Frustrations bi a ɔde ne fa mu. Judge wonim sɛ ɔbɛn wɔdɔ papa yi paa. Papa. Sɛ ɔbaa bɛsi atumi Ee tɔ ka. amafoɔ deɛ yɛ dɔ deɛ. Kyenkyere atwintwan yi o. Wɔwu owu nkwa nkwa. Watɔ kaa sɛ gye. Sisa bere a wokɔ dɛm kɔbɔ mpa yi a ɛmo mpa yi ma ahobɔ mpa Ɔyɛ yi ma bɔ nipa bɔ ne nua kɔbɛtɔn kaa no kɔde sika. Ghana ni ba saa mmerɛ yi. Wakɔtena ne yɔnko baa so. Ne Yee. nyinaa wɔde absika no Wɔde ne abrɛ. kosua hu $8,000. Wɔse gye fa wi wɔ sawsrɛ mu. Ghana ni wankasa bi nua wo nua ba kɔ na wosi wɔn si fie mu akora no wɔtɔ simenti baako na wɔkyɛ mmienu na wɔdi ne nka ɔte abukyɛ wɔgya ne hɔ wagu n'anim aseɛ ne yɔnko baa so wakɔtɛ ne yɔnko baa so ne wahu hɔ ne yɛde waba Ghana ne yɛde waba Ghana Kɔfrɛ wo koraa na wɔbɔ wo Akɔbɔ ɔhyire, Nyame na atwa ka oo, Nyame na atwa ka. Ne nso ne nyinaa mu no, wodi ho adanseɛ sɛ wɔtɔn ka $8,000 de brɛ wo. Eti bɔne bɛn na wose ama frɛ wo a wɔ complaini sɛ mayɛ bɔne oo, mayɛ bɔne. No, you have to tell the fact. Yɛanka ne kora a, yɛma yɛntumi nkɔ yɛnim. Esi yɛsɔre gyina woyɛ bɛrima a, hunu w'asɛdeɛ. Wobɛfa ɔbaa akyi kora na hunu nyansaa mu. Yɛ katakyɛ ɔbɛrima ɔse sɛ ɔbɛrima bɛfa ɔbaa a, ne wɔ n'adwene mu. Enti bɔne bi a yɛdi bi wɔ yɛn adwene mu. Wontumi nka nkyɛn sɛ 100% woyɛ 100% woka nokorɛ. Yesu nko na ka nokorɛ. Me menka nokorɛ. Wo nso nka nokorɛ. Obiara nka nokorɛ. Agye sɛ Yesu. Na mmom yɛmmɔ mpaeɛ sɛ yɛbɛhunu ama. Yɛnkɔ nokorɛ no deɛ. Yɛmmɔ mpaeɛ sɛ yɛbɛhunu ama. Anyɛ saa. Production wɔ mi a na meyɛ kɔ Columbus Ohio. Oh yes. Ti egu so ɛhwehwɛ sɛ. Yes yɛbɛhunu ama. Yɛbɛte maame ne nka. Because. Ne yɛapɛ n'abusuafoɔ. Ah yɛde aba. Ɛno ho adwuma na meyɛ. Because ama wura waworɔ ne ho no. Ah. Ɛyɛ duabɔ. Duabɔ. Ama wura waworɔ no nipa bi a ɔnim ho bie deɛ wateetee no deɛ ɔmaa ne bɔɔ dam no. No mme bɛdi n'akyi. Ɛnneɛ yɛ honhom asɛm. Enti sɛ wonka wo ahosuo ho, na mmom sɛ wonka wo deɛ, go and sit down and think and pray whether you caught whether you coming back. Ɔden. 05549319 ɛmfa frɛfoɔ du na yɛnkɔ nom nu papa kanisa wo baba so kraman wo baba so psɔn yɛ kɛnrɛ ne nyinaa bɛtu afiri wo so ama ɔbaa wo ho awewe see yɛtete mmaa ne akasa kyerɛ mmarima hello. Hello. Maame you. Yes, Ofankor Beria. Yehowa ni w'akyi o. No nhyira o, yafo yafo. Yoo, yɛn kɔ ɛ. Yoo, ansa na mɛsi aseɛ makasa no, nnipa a ɛde wɔn asɛm nyinaa ba sompa no, wɔn hu sɛ sompa no yɛ station bi a wontumi nfa w'asɛm mmaa na abɛpaa na akɔ. Yɛsi w'akyi ne yɛbisa. Papa yi da a wɔbaeɛ, mesuiɛ papa ɛsiane sɛ mehwɛ ɔno anuonyamfoɔ. Mesuiɛ paa. Da a wɔbaeɛ sɛ na ɔkasa na wayɛ brɛoo na ɔkasa no, ɛnɛ ɛyɛ different. Yɛsrɛ no. Me werɛ how a wobɛka ne sɛ, m'akyi ba mmiɛnsa barima bɛfaa me kɔɔ London akɔwo mmamu mmiɛnsa ama no. Ɔse me nua no yɛ ɛnom nsa nti ɔde me tena plane mu bɛtena ɛbɛduru Ghana. Ɛnɛ me nua no ayɛ basabasabasabasa. Yɛsrɛ, mennim adekode a ɛsɛ aburokyire hɔ. Yɛ papa no yɛsrɛ no. Nokorɛ wɔ mu bia wɔnka. Ɛsiane sɛ ɔbaa a wɔtumi si ne yam yɛ yɛ ayɛ saa no, ɛyɛ ya. Sɛ wo so wopɛ pɛpɛt, wobɛtu afiri wo fie akɔtena deɛ wopɛ pɛpɛpɛt. Mede nti bi da. Enti nokorɛ a ɛwɔ mu no, ɔnka mo nhunu. Sɛ a moba ɔbaeɛ a mokasa no, wanka sɛ ɔso ɛnyɛ monka no. Ante mekasa na ɔreyi ano. Yɛsrɛ. Yɛsrɛ paa. Nokorɛ wɔ me nsa sɛ, sɛ yɛn ho amma no a, afei ne ho ntɔ no. Yɛda ase maame yuu nyame nhyira wo hello. Hello. Pacho odin baabi a akasa firi. Yes maame mpacho ɛfɛ me boato firi kɔ no ho. O maame boato ayɛ. Nti baabi a wareɛ de yɛbɛkɔ akɔ akɔduru no maame sɛ masu saa na mede nyame mfa no bɔne sɛ no kwan wɔde sisɛ yi afa so yi. Na memfa ne bɔne nkyɛ no paa, na sɛ wankra mu anka ne bɔne a, deɛ ɛbɛto no no, ɔhaw a ɛbɛba ne so no, meda ase. Hello. Hello. Wura mpakyɛ wo din baabi a wofrɛ me firi o. Ah, yɛfrɛ me Kwabi Wow. Yo. Ade kakra a mɛka no, eh, me bra no, wama me werɛ kɔ. Sɛ wotie paa sɛ wɔwɔ no ade no kɔtena bu sei a asɛm a yɛnni a mofrɛ yi no koraa no a wonim sɛ wɔnhyɛ de asɛm a wɔka nyini ba wo bɛrima asɛm a wosi aka ma wo Me nua bɛrima kafra na wo line no mu nyɛ. Last time na ɔkasae no wammɔ sika biara so sɛ ne yere no de sika bi abrɛ no na ɔnsan ne ho na ɔnsan ne ho ɔnsan ne ho yare wɔ n'adwene mu. Na wɔntumi mmoa no, na ɔnkɔ ne kotodwe anim na ɔmmɔ mpae, na ɔnya sɛ na ɔyiyi nsɛm ano no. Ɛno no de ɛmmoa no, ɛmmoa no wɔ hwee ho, ɔnka nokware, nea ɛte biara no wafom ɔbea no, nea ɛte biara no wafom ɔbea no. Yɛda ase. Hello. Hello. Daddy, wo din ne baabi a wokasa firi? Mpakyɛ yɛfrɛ me Kofi Bimpong, mekasa firi Dunkɔɔfen. Yoo, yɛnkɔ ɛ. Eh, asɛm yi na mepɛ sɛ me contribute kakra, na mmom afotu a mede bɛma me bra yi a ɔte hɔ yi ne sɛ, ewiase, sɛ asɛm to wo a, ɛyɛ a na w'adwene yɛ wo sɛ wohwɛ wo ho so yie. Me nua bɛrima, Ghana mmaa a ɛwɔ ha, ebinom koraa wɔ hɔnom a bɛrima no wɔ aburokyire abɛfa no akɔ aburokyire kɔ otumi kɔdi no hwammɔ. Nti wote hɔ sɛ seesei wonyɛɛ yɛn nuabaa no biribiara. Let me tell you this, wonyɛɛ yɛn nuabaa no biribiara, obiara nso nyɛɛ wo biribiara, nti wo yareɛ no, wo ara wobɛtumi afa kwan bi so asan ho yareɛ. Until sɛ wobɛgye atom sɛ woayɛ bɔne. Hwɛ, ɛduru baabi a yɛn nyinaa yɛ mmarima o. Na meyɛ abɔfra no, na ɛyɛ me ya sɛ mehu sɛ obi aware mmienu mmiɛnsa, but I'm telling you sɛ as menyini no, mehwɛ obi mu aware a, I'm telling you sɛ ɛduru baabi koraa no a, na barima no ho yɛ abufu to the extent sɛ wowɔ ahoɔden koraa bɛgye ne yere aware because wotumi hu sɛ wɔma mmarima anim agu ase. Ah, mmarima, ɛduru baabi a yɛngyina sɛ barima. Seesei adeɛ a wɔyɛ no, ɛma mehu sɛ he's not a man, he's a boy. He has to stand as a man. And yɛka sɛ obi yɛ man a, it comprises of so many things a wobɛtumi agyina na ama wasɔlve problem. Ɛno na ɛmake you as a man. Let me tell you this, somebody who accepts fault or not fault and say sorry. Kafra, yɛda ase. Hello. Hello. Hello, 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 me pacho. Asompani ana? Me pacho, ai odin baabi akasa firi daddy. Ah, me me pacho ya frɛ me agya wusu, me kasa firi eh Kromo ase. Ayo, yɛnkɔ agya wusu. Na me na me tie na. Sompa FM. Agya wusu wo line ne breki paa o. Pacho Wo line ne nyɛ o. Hello. Good afternoon. Afternoon, din baabi a kasa firi. Ah, ɛfa mi sikiri kasa firi nso. Yo. Papa no, ɛyɛ sɛ nka otie recording, ɔkɔ recording ma no, nka ɛsɛ sɛ osu na ɔpa akyɛw mpo. Na sɛ ɔpa akyɛw sɛ ne yere mfa ne bɔne nkyɛ no a, ɛsɛ mu kasa na ne bo afu na ɔpɛ sɛ oyi ma no. Yɛnyɛ no saa. Bɔne, woayɛ bɔne, ka wo mfomsoɔ. Nyankopɔn nso woyɛ bɔne a, ka wo mfomsoɔ na ɔmfa nkyɛ wo. Na adɛn nti na sɛ ɔba a, sɛ yɛmmoa wo na ɔbɛhu mu nokorɛ a, womfa nokorɛ na ɔne wo nni wei? Ɛnyɛ. Yɛda ase. Ɛmfa afrɛfoɔ mmienu ɛmfa ɔfrɛ dwumadie ni so. Hello. Hello. Wo din ne baabi a wokasa firi? Yɛfrɛ me Akwasi, mefrɛ firi eh, Tiada. Yo. Yɛn nyinaa yɛ tie sompa. Hello. Akwasi yɛte wo nka kasa. Aha, maame nti sɛ a eh, papa yi wɔ sɛ monya no bɛyɛ sisi ɛ. Pɛ nokorɛ na ɔno nso ho atɔ no because yɛapɛ obi a ɔhwɛ n'aduro nti sɛ nokorɛ bi wɔ mu a ɛsɛ yɛhunu wadaworoma. Mehyia no maame no me wife no ɔmo anhu no a me ho so so. Yɛanhu no a deɛ ɛbɛyɛ bi ɛnyɛ yie wahu. Ɛɛ deɛ ɛbɛyɛ biara ɛnyɛ yie nti me me ɔmo mmɔ mmɔden ara sɛ ɔmo bɛhu maame no na wasrɛ bɔnefakyɛ de afiri ne hɔ ansa na ne ho atɔ no. Yɛda Meda mo ase. ase. Last caller hello. Hello, mpakyɛ good afternoon. Good afternoon my dear, odin ne baabi a akasa firi. Mepakyɛ mekasa firi Sunyani yɛbea ne hu yi a obiara tie mu so mpa Sunyan borɔno bɛ ne ɛso ne ho abie mu yi. Oh yɛwɔ kurom yɛwɔ kurom yɛwɔ kurom Sunyani Amango group ama ɛɛ wife nie. Yoo yɛda mo ase. Mepakyɛ maahɛ papa na ɔte hɔnom no wahu. Papa no a ɔte hɔ no no, ɔnka nokorɛ. Ewiase mu aboa no a ɔkɔ ayi, wohu sɛ woto boɔ bɔ dan a, ɛsan ba wo so. Boɔ no a ɔkɔto bɔɔ ne yere no wɔ aburokyire hɔ no, ɛno na ama no yare a ɔde te hɔnom no. Firi sɛ time a wosi wo tu kɔtena aban no so a wopɛ papers no, nka wohwɛ wo mma no hwɛ baa no a, nka aban abɛgye nkwadaa no afiri wo nsam. A wonnim baabi a nkwadaa no te. A lesbianfoɔ tete nkwadaa nti nkwadaa yi bɛnyini abɛbɔ bra pa nie. Ɛyɛ nnome na aba no so no. Ma no nsɔre mfiri hɔ nkɔ. Obi a ɔyɛ bɔne na nka nnome sei ba no so a, nka ma nka ɛyɛ paa. Asomfofoɔ mobɔ adwuma. Nyame nhyira mo. Wanyɛ n'akatua wɔ ha yi ara. Momma no mmrɛ kakra. Yɛda ase bra yaw. Wohu sɛ aburokyire nkrataa a yɛyɛ yi, ɛnyɛ barima biara na ɛyɛ force sɛ ɔbaa no ɔne no bɛyɛ krataa no ɔne no bɛda. Ɛnyɛ force. Ama mmarima bebree ma Mary nti wɔn sika no bɛhye mu. Me ne wo bɛda deɛ na me mɛgu ma wadeɛ mpa ho fi deɛ, wo deɛ fa sika no. Ba wo deɛ wo deɛ wogye toom etu kɔtenaa ne fie sɛbi kɔdii ne dii no dii no dii no ɛwalee ne kaa wo yere ho ma wo yere baa hɔ. Baa sɛ na wo ne ne da. Baa na wo ne ne da. Na yɛ kɔ interview. But sɛ wo ne ne da. Ne wo ne no ana. Ɔse ɔnkɔ. Eti ka no no gyaagyaa no na afa wo yere tiri mu yi. Ti ka wo gyae. Oh that time na asi dada. Saa time na ama bɔ dam. Oh no wabɔ dam. Na Hey! Na ɛgya ya. N'ani so ɔhye. Ɔyɛ hallucinated. Yo yɛda ase. Yɛde bɛsi ha why? Otumi fa me fridge. Yɛda ase. Yɛda ase. Yoo. Yɛda ase. N'ano ne nyinaa baa wanka. Nti wode tɛɛ nti yɛde bɛsi ha na yɛbɛkɔ so na yɛadi nkɔmmɔ. Why? Onyame mmoa wo. Yɛgya wo kwan. Yoo. Bɔkɔɔ. Na yɛnkɔ yɛn anim. Case number 2. Agya a wohyɛ kyɛ. Ɛtena w'akonnwa mu. Emmanuel Fosu. Complainant, Abuakwa Agogo, Kumasi. Accused, Wagestin, Wagestina Nyantakyiwa, Agona Saaman, wɔno ne yɛbɔ ne kunadu yi. Court, wɔda in court. Ala walayi, piaa. Doctor tena ase, meyɛ introduction na ne mate wato mu ate. Abusua. Mom yɛnte birthday wei mfiri hɔ na afei doctor abranteɛ yi mɔ ne kora adu ɔbaa bi ayɛ mpentoa de gu n'aduane mu o maayewa me ma maayewa yi seesei deɛ moate atɔ mu o ee moayɛ kresi o maayewa yi moayɛ kresi me tumufo bozi nom ne buffalo nom afei na mobɛwale no monyɛ careful Buffalo n'anim nnompe, ɔno ara na ɛpɛ no. Momfa birthday no nto so ma yɛn na yɛnkɔ yɛn anim. Ɔno ka kyerɛ me sɛ mmaa a ɔpɛ wɔn, wɔn anyinyi kyɛn me na mese yoo mate. Wɔn wɔmpa akwadaa. Buffalo nipa baako a wɔde baeɛ ni. Wɔse yɛfrɛ no Rashida Mahama. Na MCR, ɔyere pa MCR, Christian ɛna wɔde no aba. Ɛnɛ wɔdi n'awoda. Wei na mekɔ kaeɛ ɔno Buffalo ka kyerɛ me sɛ ɔno ne girls koraa nyi kyɛn me na mese yoo mate. Meda ase. Wo nan ase abɛba w'akatakyi. Momfa afoforɔ nto so ɛ na yɛnkɔ. Birthdays no momfa ngu so ma yɛn Buffalo. Deɛ ahe biem? Ɛyɛ wei ɛyɛ me maame. Ɛnora na ɛyɛ wiase nyinaa Lydia Donkor Day. Me maame abrɛ sɛ waa. Ɔno na ɔtetee me wɔ London. Ɔfiri Ɛdweso Boankra, na seesei ɔwɔ ne babaa hɔ wɔ Kansas City, America. Ɛnora na Auntie Lydia redi ne birthday, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ewiase nyinaa, maame wei nko ara na mesuro no. Auntie Lydia de charge ba wo so a, wobɛdwane atɔ wiram. Wobɛkɔ akɔtena wiam obi obi wɔ berɛ a obi anye wo da asafoa. Sɛ Auntie Lydia de n'asɛm ba so a, ɛnora ɔdi n'awoda. Auntie Lydia, efe, ama, Tiwa ne me wo ba maame sika yɛne abusua no nyinaa yɛse yɛdɔ wo ɛne afiri yɛ kookoo dua IBJ me producer nso sɛ ɔno nso ma wawoda papa onyame nhyira wo ɔnhyira wo paa na kɔ so atena wo sei ama yɛ aka baako Otnel Kakali Adwoma Otnel Kakali Adwoma ɛyɛ ɛɛ akosua gye aboɔ Damoa a ɔyɛ adwuma wɔ Salt FM Konongo ne ba nie, Ruth ne ba barima ni. Ɛnnɛ Othniel nso redi n'awoda afiri ne n'awofoɔ nkyɛn ɛyɛ Owura Kafui Adjoma ne Ɔmampanin wɔfaase Akosua Nsu gye aboɔ yi a ɔwɔ Salt FM. Othniel, Onyame nhyira wo. Piaw! Order in court. Mepaakyɛw bɛɛma yi mommra n'anim ma yɛn ɔni akokoduru a yɛkɔ Mecca na mene no nkɔdi nkɔmmɔ. Ne yere kunu no nso ɔmpɛ sɛ yɛbɛhu n'anim. Ɔbaa no de pentoa wɔde ahono no. Me ba, Yima, ɛte sɛn? Woba ha a mewɔ Baaboro. Mewɔ Qur'ani ɛna mewɔ bodua apɛ deɛ he? Maame pɛ bodua no. Ah yee Ate atom, ate atom, ate atom, ate atom, ate atom. Gyema nɛ. Abaayewa, wo kun akura bodua o. Nti woanhwɛ yie a wobɛwu. Pagya kɔ soro. Wo nso Emmanuel nso se yɛbɔɔ wo asu asɔɔdɛm na adɛn na woafa Yesu asuafoɔ din na woagye bodua kura? Wode honhom ahyɛ aseɛ de honam akɔwie. Ɛyɛ me Emmanuel Ofosu. Ɛyɛ me, Emmanuel Ofosu. Kura me nsam bodua yi. Mekura me nsam bodua yi. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Kontompo nnim. Kontompo nnim. Bodua boa me. Bodua boa me. Ɔda yi kɔ. Yima, wo maame, metie wo, me ne m'ahwɛfoɔ ne atiefoɔ animuonyamfoɔ no. Ok, maame, mesii so no, mefaa ɔbaa bi. Mehuu ɔbaa bi na mefaa no. Fine, mekɔfaa no, ɔka kyerɛɛ me sɛ wawo mmienu. Wamfa ansie. Ɔkaa nokorɛ. Fine, ɛna me ne no Na tenaeɛ. sradin deɛ wototoo bi. Nti, nti me ne no tenaeɛ no, a me ne no woeɛ na meyɛɛ m'adwene sɛ daabi, memfa ɔbaa wei memfa ɔbaa wei. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, mɛyɛ wo ho adeɛ prɛko. Ɛna meka kyerɛɛ sɛ bɔ wo papa no maame amaneɛ na mɛyɛ wo ho adeɛ. Ɛna mekɔyɛɛ wo ho adeɛ wɔ Agona Asaman. Mebɔɔ maame Na saa amaneɛ. berɛ na wo ne no atena anya sɛn? Mepakyɛw, na ɛkɔ bɛɛ. Fa sɛ ne ɛkɔ wan yi a. Na wo de awiwe mu a. Ɛfa Mo aka nokorɛ akura bodua. Nti ɛbaa saa no a me frɛ wo a me kaa saa kyerɛ wo no wode kɔto ma me anim fine me ma nom nyinaa bae ɛme ɛkɔ yɛkɔ hyiaɛ yɛ ayeforɔ no ɛna yɛbaeɛ nti Mo yɛ yɛbaeɛ no ayeforɔ? engagement Ɛneɛ mo paapaa baaru? Mpakyɛ mampae hwee. Mantrɔ hyɛmpe? Ɔhɔ ee ɛyi firi. Envelope na mo mo kyekyɛɛ saa yo mo. Nti Me baeɛ no, me ne wo nua no saa baeɛ bia mete me ne wo na ɛyɛ adwuma. By me wale ɔbaa no wieɛ no asetena ɔhyɛ aseɛ ɔdan no adi kyerɛ me no na me se ah ɔbaa ma bɛwale ɔnyɛ sei na naa na meteɛ nti me bɛwale wieɛ suban a ɔhyɛ aseɛ ɔdan no adi kyerɛ me no asɛ biribi apɛ sɛ ɔfa me so fine me nuanom nketewa ba me nkyɛn a sɛ wɔn bɛgye sika a na asɛ wopam wɔn wɔn kɔ wɔn papa hɔ wɔn papa nni hɔ na me se daabi wobɛto me ne me nuanom wɔ ha. Wo nso wo baa de tireda mienu baae. Ɛna wo koraa no mebɛware no no sɛbi na wompɛ sɛ maame bɛhu sɛ wayɛ dɛ wawo mienu by me ara na meyɛɛ dɛ mekaa sɛ ɛnyɛ hwee ada obi wo mienu na kyerɛ sɛ wasɛe anaasɛ wawu ɛna mekaa sei kyerɛ wo ɛna mewale wo fine mawale wo me nua mba hɔ a ɛna sei ɔkyena sei na mefrɛ me nua ketewa no ka kyerɛ no sɛ ɔyɛ ɔba hɔ na ɔbie kyerɛ no a wode ɔba na menni hɔ a hɔ na ɔnkɔbɔ maame amane nyɛ saa a menim deɛ ɛbɛsi nti hwɛ no anka hwɛ ankyɛ na me nua bɛsɛ no sɛ yɛ obira mate nti ɛdidim didim didim saa fine ɔworɔ ne ne mpaboa da kɔ ne me kasa kasa ne ne mpaboa tan. W'asom. Gyina hɔ. Gyina hɔ ɛ. Wɔn sɛ da biara meka mmaayewa no asɛm sɛ ɔbarima bɛtumi agye ɔbaa nua ne no atena wɔ berɛ ɔde no aba awadeɛ ase ahwɛ no ama no awie university ɔnkɔmpleni. But moment a ɔbarima ne ho nipa bɛyɛ sɛ ɔreba hɔ no alaba buadi waa na wayɛ sei. Wokura mmienu wode akɔwale obi ba barima a ɔnni ba wankasa. Doctor. Eh, nanka. Case na ehu o. Eh, maame papa baako no wɔ hɔ a nanka mo kɔ. N sɛ wo kasa no na mehwɛ phone so. Mm. Madamfo bi sɛne me video bi. Yo. A ɔyɛ ɔbaa. Mm. Ɔse they believe to be sɛ ofiri dwoso ahoma so odiom ne tɛ. Maame no wɔn. Kentinkorɔ no. Deɛ yɛ deɛ wabɔ dam. Yes, nti yɛ a mo musa no. Yo. The next question mo musa no sɛ ebi a yere no fi the same saa area hɔ deɛ a. Okay. Maybe. Okay. So mpa nkɔmɔ deɛ kɔ akyiri. Me si yɛbɛ investigate sister no. Sɛ wɔte ase nko ara de a. The same story a. Wɔ nyame a ɔde yɛ nam no. Wɔn sɛ Wahyɛ woman me baako na tɛtɛ. ɔka sɛ ofi yɛ yii ne fi psychiatric. Mm, The same awo yɛ story na nipa kɔn de Yo. sɛn ne yɛ. Nti yɛ a wɔn nkyɛn saa asɛm no wie. Yo. Okay, me da ase nyame nhyira wo. Na ma papa yi n'asɛm no deɛ ayɛ dene. In the first place, wa bomb wato. Mato Eh, da de hɔ. ahwim. Mm, wode abom. Eh, nyame nhyira wo. Kanisa Herbal Center. Me papa baako no a ɔbaayɛ no, ɛyɛ me nua bɛrima no, ɔmpɛ bi nom. Dabi, ɔgɔma ada wakɔtɔ bi. Aha, mekaa sɛ aduro no ho adanseɛ deɛ abɛtumi adi. Wotɔ bi da bɛn? N'ano no a ɔbɛyɛ advert wɔ ase no, owie yɛ ara pɛ na me confront no. Ɛna mebisa no sɛ, sɛnea wasi agye aduro no ho no, ɛhefa na yɛtɔn bi no? Ɔde bi bae, ɛna ɔse wamfa bi amma. Na ɔkyɛn baabi a yɛbɛtɔn bi, nti ɛhɔ ara na Mefaa kaa ɛna mekɔɔ Emurom. Na aduro no nso wɔn ne ɛfo papa. Saa. Oh, 22 Ghana na metɔɔ no. To akɛseɛ bi. Ɛne na menom wieɛ. Nti wobɛtɔ baako ama me. Ɔhene ni aduro no menom yɛ. Daa medae. Na ɛkyɛ sɛ ɛyɛ baako pɛ nso so no ayɛ me ho adwuma. Wo nipadua no mu. Nipadua no mu. Mehu sɛ ayɛ me ho adwuma. Nti no na mese nka mehu no koraa nka medi adanseɛ. Ɛde akyerɛ no. Wɔn ɛnyɛ kontompo o. Dabi dabi sɛ sɛ kyampɔ de sɛ wo ni turo. Ɛnni ɛwɔ nfa mi deɛ nsɔ so. Wosu akɔ no. Ee kanisa. Wobɛkyi ebi o. Wobɛkyi ebi o. Ɔda ɔba yɛ ɔma ayɛ bi. Ɔma ayɛ bi. Ɛnni ebire mi bi yɛ. Nti bɛyɛ nansa. Maa Mary sɔfo maame o ni turo darefoɔ. Nti bɛyɛ nansa ne nɛ no na mayɛ ase. Ɛyɛ wo ya. Ɛyɛ me ya. Ɛna mekɔ no. Wo nso koraa wabɔ yerɛ dɛ. Nya deɛ a wokyi. Na woyɛ ase abɛ ɛɛ. Ɛna mekɔ me mekɔ fae na mese ei aduro yi Mentrae. me mentrae nhwɛ na me mefaa bi nomyɛ na ankyɛ. Koraa. Mesɔre yɛ deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ nyinaa. Ɛna ɛm sɛ ɛteɛ ne mu nso. Adidie a medidiiɛ no. Saa. Adidie no deɛ wompɛ. Ayo, ɛbɛboa wo. Medidii dodo. Saa, Ɛna w'anim nna no tee. nso ama mɛka no. Wodae. Woda paa. Ɛneɛ me koraa me nso ayi, me yareɛ Ɛyɛ paa good. ne Ɛyɛ good saa for ayi no, yadeɛ no. Ɔsɔfo maame, Nyame nhyira wo na me maame. Ka ne sɛ tete aduro No, me yɛnnim maame dada. deɛ no yɛ nokorɛ a ɛboro so. Insomnia yɛ me yadeɛ paa. Mesii fam Nna. na ɔse o, na woamfa bi amma? Na mese o, ɛyɛ a na menenam. Sɛ nka mefiri Techiman na ɛreba deɛ a, nka mede bɛba. Ɛɛ, ɛnnɛ koraa no, mehyɛɛ bɔ sɛ nka mereba a, but baabi a mefiriiɛ, mefiri Nkran na ɛreba yi, nti mede, menam empty. Ɛnna mekaa sɛ nka mede bi bɛba, ɛbɛ, ɛbɛba abrɛ mo. Nokorɛ, ɔhu sɛ aduro no, ɛtɔ da a, ɛnyɛ sɛ sɛbe m'ano na ɛɛdɛ, kasa na menim ka. M'ano na ate dodoɔ, me nko ara na meyɛ research na mede abɛto dwa, daabi. Nokorɛ ne sɛ aduro no deɛ ɛyɛ no, wo deɛ hwɛ Nyame anim, ka nokorɛ kakra. Nipa biara twa ntorɔ, ɛyɛ dɛn ara sɛbe ebia wo kasa yi wo bɛ phone so kɛkɛ, ebia na wɔ Mampɔn, wo so na megyina, maduru ha yi ara o, hei ne he, onim. Nti sɛbe ɛyɛ den a nokorɛ deɛ wobɛka bi, wobɛtwa ntorɔ deɛ, na mmom kontompo no nyɛ ketewaa bi na nokorɛ no nnɔɔso. Ɛno nti kanisa no nyɛ aduro a sɛbe yɛbɛka sɛ o ɛyɛ sei. Madi nkan, wohu sɛ da biara meba a, nkyerɛmu a ɛyɛ a mekyerɛ mu ne sɛ, kanisa mixture no ɛyɛ pain, ɛyɛ yaw, na ɛyɛ ntini ne nnompe mu adwuma. Dwuma no deɛ ɛdie no no. Ɛna nanom meyɛ kɔyɛɛ research bɛkyerɛɛ sɛ, Yɛfrɛ biribi blood disorder. Sɛ mogya no ne nsuo no a ɛwɔ nipa mu no ɛne nipa no mu afurusane yie anyɛ adwuma yie a, nyadeɛ ahodoɔ a ɛde ba no, kyerɛ sɛ nka meka from wo ti kɔsi wo nan ase, saa nyadewa ahodoɔ no, ebia sɛ mogya no nni mu afurusane a ɛde bi ba. Ebi ne sɛn? Meka kyerɛ wo sɛ ɛbɛma wo diabetes, ɛbɛma wo hypertension, ɛbɛma wontumi nna, ɛbɛma sɛbe wo ne obi te fie, ɔbɔ wa kɛkɛ na wo nso woanya bi. Afei malaria kye obi na wo ne no bɛn kakra, Onya home gu wo so ara na wo so malaria to. Ɛnam sɛ bohu sɛ w'ankasa nkɔmmɔ no a ɛwɔ wo mu no ntumi nyɛ adwuma yie ntia. Kanisa no nyɛ aduru a sɛbe yɛn na yɛrebɛka akyerɛ wo sɛ nom, na mmom ɛyɛ a na adansedie ntira. Yɛn nana na kaeɛ, wɔn tuu yɛn fo ne wɔn de yɛɛ afotusɛm maa yɛn sɛ adansedie nti na yɛku nsonkronsuo a ɛyɛ a na yɛhia. Ɛnyɛ sɛ wonnim sɛ nsonkronsuo na waku no no, na mmom sɛ ɛbɛyɛ a wobɛka akyerɛ obi na wahunu sɛ ah, kanisa no a moaka ho asɛm no, ɛyɛ aduru a wonom a ɛboa yɛ ntini nnompe mu adwuma. Ɛno nti ɔbaa biara a wowɔ sɛbe woyɛ ne nti wɔ ntini wɔ wo mu, dompe wɔ wo mu deɛ a, ka ne nsa ne n'anom a, Ɛnɛ deɛ ɛyɛ adwuma no nyinaa ma Yes. Nti ɛnɛ deɛ nka mo kaa saa wiei no koraa ɛsɛ nka mesɔre. Na mmom mede me nom no bɛto dwa na obi a ɔwɔ haw, wo deɛ tɔ bi nom hwɛ. Try kakra. Nokorɛ wɔ mu no woba abɛka akyerɛ yɛn. Ɛyɛ 0247 88 74 Ah, 36 papa nie. 0247 88 74 36 ɛne yɛ radio fo no nti na mebobɔ yi 0202 0202 99 99 09 09 43 43 0202 0202 99 99 09 09 43 43. Kanisa Herbal Center nɔmɛsi ahodoɔ a wofra a ɛbɛba ni. Afei tie, yadeɛ ahodoɔ yi a yɛbobɔɔ so yi, merebɔ ne tɔfa no makyerɛ wo sɛ aduro no ɛyɛ pain, ɛyɛ ntini nnompe mu adwuma. Nti ɔbaa sɛbeɛ so sɛbeɛ mu, wowɔ baba so, wokɔ afikyire w'ayase yɛ wo ya, mogya no mma yie a, sɛ ɛnam sɛ ɛtumi purify blood, ɛhohoro mogya mu yi fi firi mu nti, ɛbɛboa wo. Afei ɔbaa sɛbe w'ahan mu, w'ase hɔ, w'ahemfie hɔ abie, nsuo fufuo gu wo, Plastic ɛkeka wo, ate akoto. ɛyɛ a na yɛse ɔhene me maame tumi ɔhene ni tumi kasa yɛse yɛfɛ no tutu mpoma ebebie mpoma. Ane. Saa adeɛ no wɔ hɔ a ɛmmoa wo nti me ɛnyɛ mmiebie mpoma ebi so a ne yɛaso air condition yɛ de no ebebie mpoma mepatwo ɛmma dɛm hɔ mblo tɔ adupa kanisa ɛna wobɛnom bɛrima yi nso a meka yi ɛyɛ yɛka bebie mpoma wo so w'adeɛ yi Wokɔbɔ ani aten na ada ayea. Ɛnam sɛ ɛyɛ ntini nnompe mu adwuma nti, wo kwaku donsuro no, ɛbɛyɛ adwuma agyina hɔ pemem na woatumi adi dwuma akɔ anim. Na Lumba na ɛkae, ɔse wobɛdi ɔdɔ dɛdɛɛdɛ ma no abɔ n'anum to wɔ berɛ a sɛbe tɔfe nnɛ n'anum. Sɛbe nka woredi tɔfe deɛ a na nka abɔ w'anum, nanso wobɛdi ɔdɔ dɛdɛɛdɛ na ɔbɛbɔ n'anum to. Kanisa, aduro papa a ɛyɛ abibiduro, nnubana ne habamma na ɛde ayɛ. Mepakyɛw, bɔ wura drugstore bi a ɛbɛn woɔ. Bisa sɛ wopɛ kanisa no bi na wonom a aboa wo asa wo yadeɛ ma wo ho atɔ wo ɛnam sɛ ɛyɛ dupɛ ntira. Mepakyɛw meekɔ. Mese wowɔ Kumasi a Danny Herbal, Freddie Mens, Kolinak, Abidank, Frɛ ɛ ne. Mebɛyɛ ho adwuma koraa ama wo na ɛda m'anim yi. Nyame nhyira wo. Mebɛti atom Nti paa. wɔn mo kora deɛ nti ɛnu magya yi me maame bɛyɛ adwuma no ama me. Nti wo wo a wotie meɛ wo a wohwɛ Tu meɛ. mmirika. To wo Wo deɛ honam tɛ tutu. Wayɛ Ɛho ase sɛ biribi nenam hɔ. asɛm ne sɛ Woda a sɛ wonna. yes Kanisa. sɛ aduro no obi tɔ bi ɛyɛ na da biara meka sɛ Sɛ ebia yareɛ no ɛhaw wo akyɛ na wotɔ baako tɔ mmienu a, asɛ woyɛ ayɛ w'adwene sɛ wonhu no so. Na wodeɛ nom na yɛnkyerɛ wo nneɛma ahodoɔ ɛka ho. Nti na yɛ ade nom ato dwa sɛ obi wɔ nanom ka kyerɛ obi sɛ ah na wo wonom aduro sɛbe ɛnɛ research a meyɛ nka mɛka ho asɛm ɛnam sɛ aduro no a moka ho asɛm nti manto mbo ase nka mɛkyerɛ wo doctors nsia a ɛwɔ wiase. Dɔktafoɔ mako mako nsia ɛyɛ wo a woka ho bi. Adwoada deɛ yɛ hyia me nkoranza o. Ɛɛ na agye Te saa sɛ o. wabɛn o. Ɛkyima ne nkoranza deɛ. Okay ɛneɛ. Adwoada yɛ te atom. Nti ɛhɔ ne yɛbɛ yɛbɛyɛ show naba. Mepakyɛ wo a wohwɛ yɛn yɛse dwoada yɛba nkoranza. Ɛɛ me ara mɛba bi. Ɛɛ na ɛneɛ ɛɛ show no yɛbɛ panels meka ho bi. Mepakyɛ fa number no 0247 88 7436 0247 88 7436. Anaasɛ 0202 99 09 43, 0202 99 09 43. Kanisa Herbal Centre. Nɔmasi ahodoɔ a mebɔɔ die yi, mepakyɛw yadeɛ aseɛ bɛtu ama ho atɔ. Meda ase. Ɛno baako ne sɛ, wokɔtɔ aduro no a, yɛatwerɛ ho waist pain Pɛ. Ɛpɛ ɛmmoa akrakyefoɔ no ne nwurabafoɔ no. Wɔn pɛ sɛ wɔn ka nti me se ah me se waist Nti me kan ho a ɛno nko na wɔsɔ so woka asɛm na ɔka ne bebree pains yi a woka nyinaa sɛ obi anyi Wɔn mu kakra yɛ nso ɛyɛ ampa. Ɛyɛ ampa nti wɔntwerɛ ngu krataa no ho. Yɛda ase yɛda ase mepaakyɛw ɛna da hɔ no yɛ nni torɔ da ɛyɛ tete aduro kanisa kɔ na kɔgye bi abusuafoɔ yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra na me ba yi a ɔbaa yam ntoa ma ne die no wɔntoa ne nkɔmɔ no so. Yi wo sika wɔ Zeepay agent a ɛbɛn woɔ na tua nteteɛ ketewaa bi pɛ. Yi wo sika abea biara a wopɛ a ɔhaw biara nni mu. Sɛ wopɛ MoneyGram a, fa wo mobile na bɔ star 270 ash na afei woabɔ option 7 na wowie a, woakɔ yɛn agent ahodoɔ pii a ɛbɛn woɔ akɔyi wo sika. Yɛn hɔ no, nea wopɛ na yɛyɛ. Bankfoɔ bɛpɔn, na Zeepay Mobile Money deɛ, yɛbɔ hɔ aberɛ biara. Gye me di, akwannya bebree a akwansideɛ biara nni mu. Na mmom kae sɛ nhyehyɛɛ kakra wɔ ho. Ɛyɛ nokorɛ yareɛ ya obi bɛnya wo nso a na ɛfiri yareɛ ama me no mmienu ansɛ nso yɛ yare kuro yi ara nanso ɛnnɛ yi Universal Natural Clinic adaworoma nti yɛmmɔɔboo wɔ yareɛ ho bebree sane sɛ wode bɛdan no a wɔfa abɛɛfo kwan so ɛne ɛnnɛ yi nutahini ɛne nubra kwan so asa wo yadeɛ wo deɛ no yɛ stroke mmubuɛ yadeɛ yi bi anaa woto ase na ɛtwetwe ho wɔ w'apɔ so w'apɔ so taa yɛ wo ya ɛyɛ nnompe mu yareɛ Universal Natural Clinic sɛ bra Ɛnnɛ, massage ne bi abɛɛfo nneɛma paa ne animdefoɔ na wɔde bɛmiamia nkakra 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 kɔsi sɛ wo nso bɛnya w'ayaresa. Anaa wo deɛ no yɛ atiridii yadeɛ malaria, typhoid yadeɛ no bi anaa hepatitis yadeɛ no na ɛha wo a, ɛyɛ Universal Natural Clinic na mekamfo de ama woɔ. Yafunu yadeɛ deɛ, ɛyɛ mu nketewa koraa. Yareɛ bi a ɛha woɔ no, Fa bɛdan Universal Natural Clinic na dɔktafoɔ animdefoɔ no wɔn nhwɛ wo ma wo ho ntɔ wo. Hwehwɛ yɛn Atonsu S-Line, bɔ nsuo mu hɔ a wokɔ w'anim kakra a wo nsa nifa so wobɛhu Universal Natural Clinic ana frɛ yɛn wɔ 0556 244 102 anaa 0200 158 272. Universal Natural Clinic, Nyame nti wobɛnya w'ayaresa. The glory belongs to you. Ɛ, wo mma di wo ho yaw paa o. Nene mmerɛ mu sɛ wo mfa wo a, ɛnyɛ Tabitha clinic ɛna wo kɔ. Me deɛ herbal deɛ menkɔ biom o, yɛ yakɔ akɔ abrɛ, wobɛkɔ ara wonhu hwee. Agya Duru nya aboterɛ. Na Tabitha deɛ ɔmo da soronko. Nti m'asikyire yadeɛ yi obetumi ahwɛ? Me mmarima sɛm nso kɔ fam o, me dwonsɔ nso a, mete yaw, na sɛnea m'akyi kasɛe tutu me na me nan nso ayɛ titiritii yi, ɛbɛtumi ayɛ sunsum mu yadeɛ o. Woyɛ sure? Me dwonsɔ ntɛmntɛm na ama me gyidi sɛ me prostate ho atɔ kyema, na me ti sɛnea ne fa no si dwa me na m'ani akyi wosowoso. so. Mesuro koraa sɛ woanhwɛ a stroke de ne ho bɛgyim. Ka w'akoma to wo yam. Tabitha ne wo last stop. Wɔn na akwadare wɔ diabetes ne prostate yadeɛ ho. Na wɔn akyiri akwan wɛn? Tabitha wɔ Kumasi, Sofolai. Wɔne Alignment na ɛdi animhwɛ wɔ Sofolai ne Patase kwantempɔn no so. Nkran nso, ɔwɔ Madina, Firestone foot bridge hɔ ara. Afei ɔwɔ Tarkwa ɛna Takoradi. Telefon, 0260 19 62 19, 0260 19 62 19. Ɛnneɛ Tabitha. Y'apɔmuden nie. Abusua yɛama yɛn ho akɔ aba. Mɛkɔ na me ne Yima akɔtoa nkɔmmɔ no so. Nti Yima, wo se wɔyɛɛ dɛn? Nti ma ɛyɛɛ saa na ɔde mpaboa no bɔ me na meka sɛ Wɔde mpaboa twaa w'asotorɔ? Ɔde mpaboa bɔɔ me na meka sɛ me na ɔyi na mpaboa mu de abɔ me no saa ɛne awale a wote wonya ho anigye da meka kyerɛ sɛ mma te sika bɛwale na ɔyi na mpaboa mu de abɔ me deɛ a ɛfi no akue nti ɛfiri ɔkwan me ne ne nna nti ma mekɔfa ɔbaa wɔ abɔnten na me ne ɔbaa no te na me ne ne nna nyɛ sɛ ebia me ne no te sɛ mepɛ ɔbaa na me ne no akɔ akɔfa saa ɔbaa na me ne no te nti ɛyɛ da akyire no maame bɛfrɛ me kasaa me ara ɛna megyaeɛ megyae akyiri die Nti ɔbaa no ɔbaa no didi ne didi saa na ɔbaa no ka kyerɛ me sɛ ɔnyem. Nti me ɔkae kwa na menye nni. Nti ɛno koraa no na sɛ na awɔ mu den ɔnte sɛ ɔmaame ho ɛbɛfrɛ me sɛ ɔbaa no awo sei ne sei na ɛsiiɛ. Ɛna meyɛɛ dɛn mekɔɛ me ne maame kɔɔ no dwa atoa kɔɛ sɛ ɛneɛ ɛntwa yie. Ei wo neɛ wo nso woyɛ fo. Sɛ saa na ɛyɛ Wo ne deɛ a. ɔbaa no da nyem yɛ nyinaa woanhwɛ ho asɛm Ma anka. ɔkaa sɛ ɔnyem na menim sɛ ebia ɔboa. Nti akyire no a wɔn maame mo frɛɛ me sɛ sei ne sei mɔmii sei ne sei na me ara meyɛɛ dɛn megye toom ɛna mekɔɔ hɔ ɛna deɛ ɛwɔ hɔ biara ɛsɛ sɛ meyɛ mekɔyɛɛ me ne maame mo kɔyɛɛ na mekɔɔ dwa atoa. Nti ɔbaa me na ɔte no fine wo mma no a wowɔ kan wɔ mu no wotumi wɔn yare a wotumi ka kyerɛ metumi sɛnde sika ma de ma wɔn mu sɛ wonni hɔ koraa no a menni hɔ no asɛm bi a mekɔ adwuma a ohia sika Wo ne mma deɛ he ɛyɛ deɛ ɔno ne mma ada mmienu no a ɔde wɔn baa awadeɛ no. Ɔhɔ wɔn koraa wɔn fo wɔn ama hɔ wɔn te wɔn maame hɔ bae sɛ wɔn hia sika anaasɛ wotumi ka Kwame ebi a me maame se mma no wɔn nni sika. Na wɔn wɔn papa wɔ he? Mepatwɔ ɔno deɛ me me mmusa no saa nti ɛyɛ a ɔka na mede sika asɛnde no. Nti ɔhu sɛ me mede sika sɛnde akwadaa no a mema wo no deɛ a, na da biara de nti ɔba na sɛ ah, ɛna yɛ sɛ me wohu Saa akwadaa no a wo ne ɔno na wo no no. Daabi, me ne deɛ Ah, wo nso wosan kɔ abɔnten wokɔ wo baako. Deɛ mekɔfa na meka sɛ na ɔso ɔnyem na me anyɛ ani ɛkɔfa asɛm baa ho. Eti sɛ wo sɛnde wo ba no sika a, Na na da wadwa. biara no ɔno me sɛ ah, na sɛ wobu gyimi foɔ nti wo deɛ no a wɔn wɔ hɔ no deɛ me me sɛnde wɔn sika a wɔn ani gye, baa deɛ nka me na ba sɛ sɛ ma menhwɛ mɛhwɛ no ɔn anaa wopɛ m'animguaseɛ ɔn. Nti na da biara kɔyɛ ntokwa ne akasakasa nti dee me da mfiri adwuma ba maba abɛda nti meda hɔ anɔpa no madamfo bi na wabɛfrɛ me ne na yɛ adwuma nti Woyɛ deɛ adwuma? Oh mepakyɛw meyɛ galamsey. Yɛ mo aka nokorɛ nti monyere mo ho nsɛ nsuo mepakyɛw mensɛ nsuo meyɛ adwuma wɔ mansi. Ah wode wayɛ no mansi yoo mo. Nti mekɔɔ adwuma baeɛ na nkyɛn baeɛ na maba abɛda mebɛduru bɛɛ 2 o'clock nti ade kyeɛ na mabrɛ na mada nti meda hɔ da hɔ da hɔ adeɛ kye anɔpa no ɛna madamfo no baa sɛ wabɛfrɛ me Nti ɔne madamfo no nkɔmmɔdidie mu no, ɛna ɔbɛka akyerɛ madamfo no sɛ, na medical deɛ, sei na mede bɛyɛ no. Hwan na ɛfrɛ no medical no? Mpakyɛw mea. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ medical deɛ, sei na mede bɛyɛ no. Bɛrima a ɔmpɛ mmaa no, da biara no, ɔsɛ menya no a, mɛgya mpentoa agu aduane mu ama madi. Nti me deɛ ɔkaeɛ no, na meda hɔ, na ɔnim sɛ maba, nti mamfa no serious sɛ ebia ɔbɛtumi koraa ayɛ biribi saa. Nti me deɛ mamfa ho asɛm ammua. Ɔkaeɛ, but na menim n'aduane, ɔkaa saa kyerɛ me sɛ waka saa akyerɛ me deɛ, ɛnneɛ ɔdwane no abɛyɛ sɛ fie biara nni hɔ a mɛdi. Nti na menim n'aduane. Nti mekɔɔ adwuma na megyaa adeɛ wɔ fie na mesomaa akwadaa sɛ akwadaa no mmra mmɛfa adeɛ no mmrɛ me na memfa nyɛ adwuma no na hia. Nti akwadaa no ba bɛtoo no no, ada na ɔde anadwo berɛ no na ɔde pent ɛyi hama no reyam pentoa ɛne da. Hey! Nti Hey! ɛno no. Hey! Nyantakyi wɔyam pentoa anadwo. Wɔyam pentoa ne pala. Wɔkura hama. Ɛyam pentoa. Ɛna ɔde pala nso agu soɔ. Ɛna wɔyam. Combination no wahu o. Na akwadaa bɛtoo so. Nti akwadaa no bɛtoo so no. Wɔyɛ dɛ hu sɛ ɛyɛ pentoa. Akwadaa no bɛyɛ na ɔyam pentoa na afei na ɔdi kan yam pentoa no. Ɔde hama no bobɔ so. Ɛna ɔsɛ ah na wei de ɔde yɛ dɛ. Ɛna ɔsɛ obi na sɛ memfa mmra no mfa nyɛ adeɛ ma me. Nti akwadaa no de sɛ ɔno ɔnim hwee nti ɔba me ɔbɛbɔ me hwee sɛ ebia sei na ɛwɔ no yere ntam anaasɛ sei nti wamɛka hwee ankyerɛ me. Nti madamfo panyini no ɛne yɛyɛ adwuma saa na ɔbɛtena me nkyɛn na ɔsɛ Medica wo yere sɛ ɔyɛ aduane si hɔ a wonni wonni na mese ah na obi a me ne ɔte fie waka sei akyerɛ me a na ɔyɛ aduane si hɔ ma ba bɛdi aduane na adɛn mennim wo a menhwɛ nna nti sɛne sɛ deɛ ɔde aduane si hɔ a menni ɛna akwadaa no bɛka sɛ ɛneɛ Medica sɛ metena hɔ ma biribi yɛ wo deɛ a anka mayɛ wo bɔne na ɛneɛ sei na ɛteɛ ɛneɛ ɛna ntiri de soma mfim kɔto wo yere so wɔ yam pentoa nti ɛneɛ saa deɛ hwɛ yie wokɔ no de aduane asi hɔ a ɔka sɛ baabi a wokɔ biara no frɛ me sɛ me na meka nti mbae mɛbusaa no na ɔsɛ ah pentoa no wayam Ɔbɛtoo no na obi na ɛsɛ wɔnya mpentoa no mmerɛ no mfa nyɛ adeɛ. Ɔbaa no gye toom sɛ wayam. Kyerɛ sɛ mmaayewa no a aba no nso akokoduro bi ekura wɔn. Tete Romafoɔ akokoɔdurufoɔ o. Ɛnyɛ asɛm ketewa Judge. Yoo. Ɛna me se aa na yɛ sɛ. Wayɛ wo tirim pɔ sɛ ku no a sɛ wobɛkum no, ɛno ara na sɛ wobɛkum. Nti wayɛ mpentoa na ɔse o, ɔfa Kwame na sɛ ɔnya mpentoa mmra. Ɛna meyɛɛ na mese saa de te deɛ, me maame mo nkɔ ɔfa Kwame wɔ hɔ, me maame mpanifoɔ no, ɔmo kɔ fa ɔfa no baeɛ. Ɔmo se deɛ wei a mebɔfo no nti ɔmo ma me bɛgyina mmɛtie asɛm no ntie bi. Nti akyire no a ɔmo kɔ baeɛ na maame kumaa no, maame berewa no bɛka kyerɛ me sɛ ah, ɔbaa no, deɛ ɔkaeɛ no ɔboa baeɛ, yɛmpɛ sɛ yɛbɛka asɛm biara ku nti afa Kwame se ɛnyɛ ɔmaame na ɔde n'ani ato no anka ɔbɛsamaa no wɔ ahemfie. Nti ɛɛ mekɔɔ na mese ah, na yɛ sɛ wowɔ gɛne saa na woteɛ. Nti ɔkɔɔ ɔfa no hɔ ma bra no deɛ abufuo baa me nana mo fie hɔ. Sɛ adeɛ a ɔyɛeɛ no, nyɛ maame mu na ɔde n'ani ato no pɛ kɛ na ɔbɛsama no, kɛ ɔbɛsama no ahemfie. Sɛ ɔno te ne baabi, ɔno ɔyɛ sɔfo, ɔnkaa sɛ nya mpentoa bi afa blɛ no, na abɛka ne sɛ ɔnya mpentoa mfa mbrɛ wo deɛ. Na ɛsɛ ɔde asɛm no akɔhyɛ papa no. Wode asɛm no kɔhyɛ obi, na ɛsɛ obi ammɛto wo a, nka wobɛdi bkɔ, wode wodi w'awu wei a na wokɔ. Na nyɛ maame na mede n'ani ato no anka mɛsama no, nti no kura da didi a, ɛna ɔtwaa so na ɔkɔɔ ne baabi. Nti ɛyɛ saa na mesɛ saa na ɛteɛ deɛ, ɛneɛ kɔ wo maame hɔ, kɔ wo maame hɔ na anyem, kɔ wo maame hɔ, nti sɛ wo a. Augustina, Yoo, Nyantakyiwa, yoo. na ɛbɛyere ne yo laatɛi wɔba nanta akyiwaa. Maame mpatsɔ mi tie wo. Wɔga wo ho yɛ. Nyame adom. Yɛfrɛ me sɔfo maame meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so o. Wonim aberanteɛ a yɛfrɛ no Emmanuel Ofosu? Wonim aberanteɛ a yɛfrɛ no Emmanuel Ofosu? Aane. Na adɛn na wayɛ wo ho adeɛ na afei woyɛ mo pentoa pɛ sɛ woku no? Mebakyɛ wɔse me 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 reku no. Wɔse wayɛ mo mpentoa pɛ sɛ ɔde nwura aduane mu ma ne die. Wɔbusaa wo se aa wo na ayam he nso wode rekɔmo obi. Nokorɛ bi wɔ mu? Mebakyɛ mo kasa kyerɛ me pɛ sɛ ka me ara meba hɔ. Nokorɛ wɔ mu abusuafoɔ no. Yɛwɔ, yoo tie tie tie, yɛwɔ Sompa TV soa me, wobɛba? Soa me run about yɛ. Ae wɔkyena wobɛtumi aba. Saa mu ɔkyena mɛtumi aba sɛ ɔbɛka me deɛ dɛɛdɛɛdɛ. Ae nti ɛneɛ oh Nyantakyiwa me ba yee me po asɛm wate bra na wo nso bɛsan wo ti animguaseɛ mfata kani ba wate Ebia wɔnwale wo a na obi bɛwa wo ɔkyena ɛse girl no ɔya mo petoa no ɛna ɛba no nso na ebia wonyɛɛ wate piesie. Mepakyɛw mate. Ɔbaa fɛɛfɛ Becky yoo. Mepakyɛw te mpa run about me bi wɔ ha mɛwu. Wo deɛ gyina so na producer no ne wo nkasa ma direction wate. Ɔkyena twi w'anim fa pancake na bra show so. Bɛtena ase gyegye dɛm sɛ nkeka su driver maame mu sɛ bisa akwahye kura ya mpento akyerɛkyerɛ me. Saa si yɛ na mekaa so wɔnkɔ no, me deɛ mefiri fie na mede maa ne sika na mekɔɔ adwuma mu. Nti mekɔduru adwuma mu no, na ayɛ sɛ mekɔɔ na me anadwo na menom drink bi na metuu drink no so menom na mede aka hyɛɛ fridge mu na megyaa hɔ kɔɔɛ. Nti mefiri adwuma baa return no na drink no ayɛ blɔk ka menom drink no. But Nyame ɛboa me ne sɛ ɔbaa no ɔyɛ wudini ɔtoɔ na ɔka saa no Nyame ɛboa me sɛ drink no mede drink no kaa me kɛtrɛma so. Na wo. Menomee nti menom yɛ anwɔ me nti akyi meyɛɛ sɛ menom na ayɛ blɔk nti mede esi hɔ ama no anane nti metoa na me kɛtrɛma so rehye me. Ɛna m'ani baa me ho so sɛ drink no a mede ahyɛ fridge mu biribi gu mu ma meka fo ma me wura ɛka nsuo a megyina mu yɛ adwuma. Nti na ɔba me mekɔ asɔre paa o ɔno na mede no kɔ asɔre mede no kɔ asɔre menya so nti na mefa bodua no menya bere nyɛ sɛ wie a medi agorɔ. Ɔno nti megyae asɔre a mekɔ. Na ɔyɛ ɔyɛ Sunday ma da. Meka kyerɛ no sɛ menkɔ asɔre biem. Asɛm no Because ate of ɔno atom. nti. Kristo mɛhwɛ Yehowa. Kristo mɛhwɛ Yehowa o. Yima, afei deɛ nsan kɔ nane yɛ a. Ɔno nti, nti drink no nane yɛ no. Gyina hɔ, Na meka tɛm ɛnane ansa na mentɔn nneɛma mmra na yɛnhwɛ ade koro a na ɛwɔ drink no mu a. Yee, na adu twom hɔ a. Wɔkyena bɛsan wo ti o. Na nyɛ sɛ w'awadeɛ bɛyere. Nyantakyiwa, wɔbaa fɛɛfɛ. Ei, nyantakyiwa. Ala walayi. Zipei, ate atom. Ate atom. Ate atom. Abusuafoɔ, sɛdeɛ nnɛ motee sɛ Kanisa yɛredi ne ho adanseɛ no, yɛn dwumadie yi, nokorɛ nko ara. Wei yɛ Zipei, ɛkwan foforɔ a yɛfa so de sika kradeɛ to nkra de kɔ Momo wallet so a, yɛntew hwee na mmom yɛkyɛ wo sika. Wompɛ wei a, deɛ na wopɛ? Wo deɛ a wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛfa wo phone na wadial star 270 hash na waprɛse 1. Ɔbɛbusa wo nsɛm kakraa bi, woda mu. Ɛno akyi wofa wo phone no na wo dial star 270 hash, wo prɛse 2 a, sɛnde sika no kɔ. Ɛyɛ thousand cedis a, yɛakyɛ wo ten cedis. Deɛ aka no nyinaa five cedis. Wompɛ wei a, ɛdeɛn na wopɛ? Bank apɔn biara nnim, network nyɛ biara nnim, tam aso biara nnim. Wei yɛ wo ankasa bɔkɔɔ. Zeepay deɛ yɛse gye yɛ di. Allah! Allah! Mepaakyɛw bebree. Mizo. Miza Abarativo. Ɛtɔ da bi a yɛn nipadua no mu no, na ɛnyɛ yadeɛ na yɛyade o, na yɛ lacke biribi. Bi koraa ɛsɛ wodi nnuaba. Na me deɛ Abarativo deɛ deɛ mekamfo de ama asɔfoɔ nyinaa ne sɛ yɛmfa nyɛ communion wine. Yesu mogya no nie. Yesu mogya yi aba a yɛnom yi nyinaa ne sɛ ɛwɔ medicinal properties. Abarativo ɛyɛ Italian herbs and spice na yɛde ayɛ. Ɛsiw mene mu na ɛfa nipadua no mu yie. Ɛma digestion system no yɛ adwuma wie. Na wotumi dwo nso a wafura ayɛ kutuu no, veranda no corridor no, ɛtwe na wo ho tumi dwo. Miso no deɛ, ɛyɛ nnuaba a ɛboa ma nnuaba a anka ɛsɛ sɛ wodi na wonya mu ahoɔden a abɔ woɔ no, ɛno ara ne sɛ woda mu. Mepaakyɛw, kɔ Manager Daniel hɔ, 21st Clinic, Ahwea Overseas, Bikan Supermarket, Sister Sɛwa, Abaawa Post Office, Anomanye. Mama Esther Adom ne Asomdwoe. After Baptist University, PNC Ventures, Anomangye, yɛne Charity Hospital Junction di animhwɛ na Sachi Enterprise, Asafo Abinkyi, yɛne VIP Car Park na ɛdi animhwɛ, 0246 270 221 na yɛne wo nso ɛni nkɔmmɔ fɛfɛɛfɛ ɛma nneɛma nyinaa ɛnkɔ nkan so ɛmfa ɛma wo. Yɛdeɛ yɛ nnaadaa wo koraa. Amuzu. Ɔdɔ nsɔ, ɔdɔ nsɔ, ɔdɔ nsɔ, ɔdɔ nsɔ. Wɔyɛ herbal gynecologist. Ɔbaa bɛtena ase na wakyerɛkyerɛ mu. Ɛnna adeɛ egu awadeɛ bebree yɛ mmaa a yɛakɔsua kumaa wɔhaw wɔ mu na mmarima ni akokoduro a wɔbɛka akyerɛ yɛn. Nti ɔba na ɔtie sɛnte bi bobɔ fa ne so na wɔdwane na afei lastic lusu na gyɛgɛgyɛgɛ wɔmma. Ɛno nti na yɛka kyerɛ wo sɛ hold atra hold hold ee kwabrɛ ɛbo a mekyerɛ wo na ne nyinaa yɛ Dr. Amuzu ɛna ɛbɛdi kagyinamu no ama woɔ. Mepaakyɛw wo asu fitaa gu woɔ, wo a pampɛn gyina mu, wo a wayɛ ase ka adwe, wo a awoawoawo aboro so tete mmarima tadua no na wakɔ no nso ate kɔ no. Wei ne ɛbɛyi wo haw no afiri hɔ. Amuzu herbal powder fa gu kokom tea anaa nsuo dedɛɛdedɛɛ. Amuzu V herbal powder ɛwoɔ mmerek. Wakɔnnɔ yi na aba ɛduru anwummerɛ asei a na ɛkyɛ sɛ hyɛ mu waa sɛ mu waa sɛ so a na afei wode Amuzu V cream no afefa na ayɛ hold hold. Hold ahaa bɛɛma ba a ɔnkɔ waka hɔ mepaakyɛw yɛ wɔ tafo nhyiaeɛ so frɛ yɛn 0247 776 743 baabi a wɔ bia yɛmpa se obi ne yɛmfa mmerɛ wo hwan na ɛbɛtumi ne abɛɛ adi asie honhom ne nokorɛ mu honhom ne honam mu Maame Abey, wɔde mpaebɔden tuu yadeɛ aseɛ no, adu papa, nuta, nkohini, nubena, ahabamma, ano ɔden, sickle cell, mogyameyadeɛ, obi biada ni hɔ a na ɔnim sɛ ɛtumi de ahaban tu. Maame Abey na awura mu akwaba. Mepaakyɛw fa aborɔ deɛ yɛbɛyi sika nka wo, ɛtwo na akukuru wohyew akuntaagye wo ho ɛnyɛ a, yɛbɛyi sika nka wo, ɛtwerɛ run about, ɛno nso nipa mu na ɔbɛgu w'anim aseɛ, diabetes, amoa sɔle dua so, hepatitis B, ame yɛtu akwantua ahyɛ da, hole in heart. Maame Abey. Tano so apatrapa, ɔba kukodurufoɔ ɔba ayɛ asanto awieɛ bere yi, wɔde nhaban ɛresa yɛn nyarewa nyina da ɛde ama yɛn. Yɛbɛn apatrapa nkwanta no abrokyefoɔ momfrɛ 0243 345 392 anaa 0506 460 208. Traders Farm Enterprise ɛne yɛde Traders Charcoal Powder nso de aba. Ah! Bidie powder braka yellow, wafuru ayɛ kutuu, wowɔ ɛsaabo mu haw. Woanom aduro bi ama no aboro so. Wɔ wontumi nteta. Saa da no woanom nsa aboro so anya hangover. Wo deɛ no ani asɛe. Wowɔ halitosis anomu pampan. Fa bi gu paste no so fa twitwi wo se. Wo kala no bɛyɛ kama na ayɛ mu bobɔ mu no bɛma yafuru no akɔda din. Freddie Mens, Danny Herbal, Apidan, Colinac, Misty, baabiara frɛ 0243 943 413 Universal Natural Clinic Ntin ne nnompe mu ah! Doctor small boy danger wɔbɛtu ase ama wo ntɛntɛntɛntɛm mepaakyɛw wo nipadua no wɔhyew gyina mu wo ntiri mu twetwew wotumi ɛnya wo ho hyee. Universal Natural Clinic, wɔbɛsa wo yadewa nyinaa ama wo, sɛ ɛyɛ typhoid, hepatitis, malaria, ntabunu gyina wo so bosome bia, wotɔ ho nnuro gye wo ho anyi, fidie nwanwasoɔ, Miss Menoria, ɛno yɛ sciatica din borɔfo din ankasa no no. Miluloria. Miss Menoria. Miss Milonia. Sini ama yɛ nokorɛ deɛ anaa mati. Eyi yɛ kɔkɔ bisa no. Bɔ mmɔden sɛ ɔde ne nyinaa bɛkɔ Universal na yɛasaw yadeɛ mfidie no yɛ adwuma atɔ nso S line yɛ bɛɛbɔ nsuo mu 0556 244 102 0200 158 272. Universal. Tabitha Kume. Hey, Tabitha. Tabitha Kume. Sofla alignment. Ah! Wukua da bia mo a mo prostate ne diabetes obe o screen free. Wopɛ wei adeɛ na apɛ. Wo saabu mu haw infections gyewgyew. Wo sisi mu hyehyew. Wo tadua no mu abrabɔ nyinaa sɛ wontumi nto pa. Esi ana koa. Ee sɛ ya no asan si ntira sɛ yɛnyɛ nyɛ nyɛ nyɛ. Yɛmfa ne nyinaa nkɔ Tabitha Kumi. Ɔbɛma herbal massage papa bi. Na wɔn results ne so nyinaa mogyam hwehwɛ mu no yɛ accurate. Ah! Yɛwɔ Sofola Alignment Kumasi, Tarkwa, Takoradi, Sunyani, Nkran, Madina ne Foot Fire Firestone Foot Bridge no ɛna ɛhɔ nso around hɔ a Atomic hɔ ɛna yɛbutuo 0202 347 647 Kanisa Herbal Center Kanisa Herbal Center mo a moate mo aso mu o ma Mɛle ne Mr. Champo na edi adanse asɔfo maamefo mu ni torɔ sisi yadeɛ brayɔ mu haw candida gonorrhea chlamydia syphilis rashes around vagina orifice blood circulations papa bi ɛna ɛbɛyɛ adwuma ma woɔ kɛntɛn Techiman yɛbɛn Baseline Pharmacy Colinac Misty Danny Herbal, Apidank, Freddie Mens, PFA Herbal, Okanshi Drug Lane, Nana Boakye Herbal, Kobedia Herbal, Richco Herbal, Mankesif Jeff Herbal, Cape Coast Pene Herbal, Tarkwa Oase Abibiduro Fie Sunyani Cap Herbal, Baseline Shops no nyinaa, 02478 87436 0202 990943. Kanisa. 21st Clinic. Hospital kɛseɛ. We are the sciatica Yee, mɛma yɛate expert. dɛ, yɛate dɛ, Miss yɛate dɛ, Menoria. yɛate dɛ. Doctor na ɛma yɛhunu saa din no. Nokwasɛm. To ase nti twetwe wo. Sciatica expert. Wo sisi akyim te sɛ bidi a kia lodu bidi a ɛforo popɔ. Aba. Ne nyinaa ɛfa nkɔdan Ntini mu sciatica ato pa. expert. Na Ntini mu ato wɔnhyɛ pa. nso ɛmfa mma wo. Nhwɛ overseas. Kuma ben. Yɛbɛn Alpha Radio Techiman GN Bank dan dadaa no mu ɔman yi mu nyina da. Yɛgye yɛn ho di nti yɛnsuro buronyini. Yɛato yɛn nkorabata no apete. 0540311311. Sciatica expert. Ɛnnɛ dwoada a yɛrekasa yi, sɛ yɛrekɔda ɔbɔfo panin amfa totorobɛnto ammɔ me ankɔhyia Kristo omununkum mu a, yɛbɛhyia wɔ Nkoransa ɛbono apueɛ. Yɛgyina mu. Ɛbenada yɛgyina mu wɔ Nkoransa dwom. Na da fiada Yɛgyina mu wɔ Techiman Sunyani station. Nti me maame Margaret Aframa, Agya Sɛe, Yaa Grace Akrasi, JB, wo na abɛ produce yɛ tea no a yɛbɛnom no nyinaa bɛyɛ wo adwuma de aba yɛ. Na Kwaso Hemaa Nana Bomo, bayerɛ a yɛde bɛba Kumasi nyinaa mo na bɛyɛ ho adwuma ma yɛ. Adwen Hemaa Maame Nyamekyɛ, yɛpɛ akɔ ebinom, wo so na abɛyɛ ho adwuma nyinaa na wode adwen nso wode ama yɛn. Nana Jane Hemaa, Wo so na abɛ load gyeene no nyinaa na mo de ama me nana Akua Ɛboa, me nana Adwoa Ɛboa Aboadehemaa, wo so na. Wo judge, wo yɛ judge ampa. Judge Mamare, ho de hyia ne me bɛ yi. That's right. Adazoa, me bɛ Sunyani station, mesrɛ ho, ɛdɛ fiada, ho nfa ho ho nyim na ho nso show yi mu na ɛnyɛ kama. Eh, market manager, menim sɛ MBY no wakasa, biribiara bɛyɛ fine. Allah. Order. Papa. Seesei wɔse ɔkyena ɔbɛba nti mempɛ sɛ wobɛ wobɛkasa na ebi koraa na point bi wɔ hɔ a aha mo eti fɛsi baabi a wosɛ wode nsa no kaa w'ano na ɛyɛ dɛn. Nti maame mede nsa no ka m'ano no na ɛyɛ sɛ mehwɛ nsa no mu na ɛde adeɛ agu nsa no mu ɛna metwe ɔno nso na mesafoa no hɔ a mese wɔnkɔ maame hɔ wayɛ fie a mese wɔnkɔ maame hɔ nti mefrɛ no mu sɛ no ɔsɛ ɔmfa hwee ngu mu Na mede nsa no kɔɔ me fiewura hɔ, ɛna wɔmaa me ti fie hɔ na mese nsa a adeɛ ɛhyɛ dri fridge mu, meduaa no obiara mmɛwura mu, me na mefiri adwuma baa sisi ama bebie pono no, mebie mu a adeɛ wɔ mu, o meka deɛ ɔsɛ ɔmfa nyɛ na mede kɔ maame hɔ, afei mede kɔ maame hɔ na maame frɛ no na ɔbisa no ɔsɛ ɔde ano ntoɔ yɛ na mese what? Wɔn de ano ntoɔ. Ano ntoɔ yɛ na ade gu me obiara so wonya menya bɛku me. Yɛdi ɛha ntutum fɛsi hɔ a sɛ ano nte wɔ yere sɛ wo na amaa no kwan sɛ wɔmfa ngu mu, sɛ diyifoɔ bɛn na ɛmaa ne ho akwankyerɛ ɔkyena. Wɔwio bɛsi ama nwansa asi ne ahu deɛ ɔwe aberewa nkuruma so mpa nkɔmmɔ. Ɛyɛ kɔpelin, ɛyɛ sexelin, ɛna ɛyɛ hoxelin. Ma mɛda obiara. Mr. Champo 2 minutes because wei asɛm no ɔbaa ne nia nti yɛnwura mu bebree, mesrɛ mo adaworoma. Wɔhene, yɛmfa meda yɛ ase. calls. Ae, ne na meka ne sɛ ne submission no ɛyɛ nokorɛ a, asɛm a yɛ a waka nyinaa no sɛ ɛyɛ nokorɛ a, ɔba ne sɛ ɛkyena ɔbɛba. Enti no mepɛ sɛ nka yɛde ɛtwɛn no because obi a yɛ a mode ɔdɔ ahyɛ aseɛ yɛ akɔduru sɛ deɛ Ano me deɛ ɔden. Mente aseɛ, enti yɛtwɛn ɔkyena. Yo, Ma Mary tiawa. Dase ɔhene. Yɛ a na deɛ meka wɔ ha yɛ mmarima no, yɛ a na mo koko du paa o. Ba nyɛ obi awo mmienu a nkyerɛ sɛ asɛe deɛ, but mo a motumi ɛware saa born three ne born two, one koraa deɛ ɛbɛfa no ɛyɛ only, but two ne ɛyɛ a ne yɛtaa ka asɛm bi sɛ adeɛ bi wɔ hɔ a ɛyɛ anka na ɛnyaayɛ so akokoduru ah, mentumi nfa nyɛ me me de me me yɛ ɛyi ne ɔmo nyinaa ebinom nam di kan kaa sɛ yɛ nyɛ ne nyinaa. Obi wɔ hɔ a na ɛsan ɛna ɛsan no hɛn na aba saa, but yɛ a monhwehwɛ mu yie so ɔho ansa na moatu saa anammɔn no, ansa na biribi a bɛsi ana wankonya problem, because sɛdeɛ ɔsɛ ka asɛm yi deɛ, ɔbaa ne ba ha na sɛ ɛte saa paa deɛ a, ɛneɛ na women, sɛdeɛ yɛaka ato hɔ sɛ women are poisonous no. Nti Ma Mary, nti ne yɛsɛ yɛdeɛ yɛtete ma yɛakasa kyerɛ mmarima difoɔ. Judge wadawuroma, DJ Brack, polisi panyin nipa ɔhwɛ wo, ɔsɛ me mehwɛ wo paa na asɛm yi wɔ interests wɔ mu. Nti ɔkyena deɛ bɛsi bi ɔno. Ɛna Jennifer nso wɔ kwada so, ɔno nso ɛhwɛ wo. Wadawuroma, mfɛnsie yɛ. Mede asi nkyia kɛseɛ nkɔma Owura Kwame Otto awɔ AD Auto Car Rentals, Airport Runabout. My darling, awia mekyia wɔ kwan soronko so, wate? Na mepɛ SUV 2013 model. Ai, me dɔfo bi sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛtɔ ma me, nti sɛ obi wɔ hɔ afrɛ me na memmra na wɔmɛtɔ ma me, wate? Me dɔfo bi sɛ m'adwuma asɔ ani, nti memu sɛ wowɔ SUV 2023 model, ɛyɛ white colour nso na mepɛ. Me fie bɛyifo wei a wate sɛ ɔba abɛku mi a, mekeka no kɔ o, eti a mo ma ha amani, mekeka ne kɔ no sɛ nti abɛyifo a matwe mo se a yɛ a moba no, moba no gyan monya hu. Afei ɛyɛ aburokyefoɔ nyinaa mode akyi meba piesie afie ɛboa ɛwɔ France, ɔbɛ fie a mekyia wo mekee ne wɔn a ɛka wo nyinaa. Yɛmfa yɛ kɔɔso yi wei deɛ mofra adwobrɛ o, mesrɛ mo, na wɔkyena me ba no nso ɛbɛbɛ, nti 0554 931 931 054 8931 92. Adwoa nhyira ɛwɔ Germany, Adwoa ɔhyɛ yɛ videos paa. Nyame nhyira Adwoa nso ɛwɔ adwumaso a ɔyɛ ɛde ma yɛn. 0554 931 931 0548 931 931 na yɛnkɔ yɛnim. Hello, hello. Hello. Pàtó odin, baabi a akasa firi. Good afternoon. Afternoon. Aha, Papa FM Mary, me first Accra. Yo, Ma Mary, yɛnkɔ ahonya ha. Aha, na me nka kosi first state no man no. Man no, ɔno no, sometimes no, obi abɔ dam, but saa nipa no, ɔwɔ obi a beebi a n'adwene wɔ n'adwene mu. Nipa no a ɛnam so ɔtumi bɔ dam no nti no, beebi a na ɔtumi kae saa nipa no. Nti meyɛ sure sɛ saa nipa no, ɔbɛtumi afrɛ man no a obiara no. No pɛ na mpɛ sɛ. Yɛda ase, Nyame hyira paa. Hello, hello. Hello. Me wura, wo din ne baabi a wokasa firi. Yo, mede agyeman. Sɔfo maame, Nyame nhyira wo bebree. Yo, wakɔgye aman, yɛtie o. Yo. Man baako n'asɛm no na mɛka kakra. Wei deɛ, man no, nokwasɛm ne sɛ ɛtoro paa na papa yi ɛredie. Yo. Ɛna adeɛ biara soso no, woamfa nokorɛ annante a, wobrɛ ɛwɔ abrabɔ mu. Nea ɔbaa yi ayɛ wo, depression na ama ɔbaa no sɛ yɛnhu baabi a ɔnenam no. Depression paa na wama ato ɔbaa no. Enti ɔnka nokorɛ na ne ho ntɔ. Onim sɛ nokorɛ no ɔka a, ɛm sɛ mobɛgyaa no hwɛ. Enti na bi a ɔyɛ saa no. Na nipa bi a ɔdi to bi a, ɛyɛ a monhwɛ n'anim sɛdeɛ n'anim si teɛ. Ɔnka nokorɛ ketekete wɔ n'abrabɔ mu. Nyame nhyira mo na Nyame nka mo. Yɛda ase bebree. Abi kyɛke wei no ma yɛ. Hello. Secondary, hello. Pacho, din, baabi a akasa firi. Mepakyɛ me din de Abeku, mekasa firi Gomua Lomé, Central Region. Yoo. Mepamokyɛ meda mo ase pii ne adwuma a moyɛ a mode training yɛ mmarima no a yɛsi so sisi ara no. Meda mo ase. Maame Sɔfo yɛda mo ase paa, Nyame nhyira mo. Maame sɛ Maame Sɔfo, firstly mɛkasa fa papa no a otuu kwan kɔɔ saa area no. Ɛho ɔnka nokorɛ na Nyankopɔn aboa no wahwɛ dɛ wahwɛ na wadi saa ade no ho. Ɔho mɔmi ka asɛm bi ɛyɛ me dɛ paa ɔse de ɛɛ ɔse ɔka aborɔfo bi wɔ kakra no. Mɔmi deɛ. Ɔka aborɔfo bi wɔ kakra no. Mɔmi ɛɛ nea ɔsɛ ɔbɔ duku no ɔka aborɔfo ɛyɛ me dɛ paa sɛ awieɛ no awieɛ no tumi ma wokae akyɛseɛ no berɛ a wobɔɔyɛ. Mama Mary. na kae. Mm. Ha, ɔka saa aborɔfo no pa, ɛyɛ me dɛ papapapaapa. Mongu ne ho na monkyerɛkyerɛ no mfiri saa haw no mu, na ɛnyɛ saa deɛ ɔnte apɔ. Na secondary boy no a ɔno nso akɔfa saa ɔhaw ato no so no, nyɛ easy. Na me deɛ koraa sɛ ne deɛ. Ah, ɔno nso deɛ akɔfa ɛkyɛ wo deɛ yi. Due na due due na me nue. Ee me ma mɛɛmɛ yi. Me me deɛ deɛ okura mma okura ɔba me me ne na ɛhyɛ aseɛ aa abɛdi sie sisia no a nneɛma agu so a ɛyɛ yie ma yɛn no a obiara ɔbɔ brɛ no ɛde agya ne nkwadaa no wonyi sika na wasɛe sika no wo ne wo ne ne nyɛ akasakasa a mɛpɛ sɛ okunu ne ɔyere a nkɔmmɔ no na watam sika no na wasɛe no oh sisi a wagya nkwadaa mmienu no agu no so. Kafra yɛ apɛ brɛ na bra na wo ha aso. Hello. Hello. Pacho odin baabi a kasa firi. Ah, me din Akosi Apea. Me kasa firi Yakubu Amanseɛ Central. Yo, na Apea, yɛn kɔ ɛ. Ah, yɛ da mo ase ne adwuma pa a mo yɛ paa. Nyankopɔn nhyira wo na ɔma ahoɔden ne nkwa tenten paa. Wei ne odiyifoɔ ne abadwafoɔ nyinaa. Akokoduru a Nyankopɔn de ama wo no, wɔnyɛ wo saa na fa ka nokorɛ. Nyankopɔn nhyira wo. Na ɔbaa no deɛ no mo se Nyame yɛ adom a ɔkyena nti yɛtwɛn. Na me deɛ deɛ me kakra a meka ne sɛ mmarima no sɛdeɛ na maame Mary reka no ɛnɛ mmaa no a wɔn awo debia meka sɛ sɛ wɔba nka wɔwo baako mmienu mmiɛnsa ɛkɔ na wɔni kunu na sɛ nyɛ sɛ bi na ne nsan sɛnea odiifoɔ ka na nka sɛ wokɔto nka sɛ nka wɔsrɛ sika wɔ sɛ ɔbo no ɛfiri sɛ dodoɔ no ara suban yɛ. Ei, wɔn a yɛn mma di akyi no mmom suban nyɛ wɔn a yɛpɛ baabi atena no. Ei, ɛnneɛ keesi no ate atɔ mu o, me mma mmaayewa. Na mo, mo kura tire da, mo nso monyɛ. Oh, nti Nyankopɔn nka ho nti Nyame yɛ adom a wɔkyena ɛna yɛbɛtumi aka bi paa. Wɔkyena deɛ hyɛlɛ mɛtu hyɛlɛ. Ɛyi nie nyantakyiwa nie yi manie na obiara ka ne deɛ. Yɛda ase. Yɛ first case yɛbɛbiem. Hello. Eh, good afternoon. Afternoon, Pacho, odin baabi akasa firi. Eh, yɛfrɛ me Akwa, mekasa firi Nkran. Yo, yɛnkɔ no. Eh, mete TV no na mehu sɛ eh, me nua na ɔte hɔ na ɔse yɛanyɛ no eh, ketewa abue aduane ama no. Nkɛ ɔba no ɛsɛ ɔde evidence mba. Ohun toa no sɛ nsa no a ɔbɛfa no no ohun sɛ dɛm adeɛ wɔ mu no nka ɛsɛ ɔkyekyere ɔrepɔt wɔ police station ɔde ba direct. Sisi a wo base evidence ehu ɔba no ba obetumi a deny but ɔde nsa ne ba. Wɔse ɔno deɛ ɛno nti na ɔkura abɔdua ɔdeny a wobɛbɔ no dua. Oh duabɔ no deɛ duabɔ no deɛ ɔmo yi mfimfini ɔba report ɔbɛ report nti so far as ɔbɛ report no ɛsɛ ɔde evidence ɛyɛ dɛ ɛde ba. Yo ɔkyena yɛbɛhu deɛ ɛbɛsie Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛhu deɛ ɛtua mu Medaase paa Nana Akwa Hello. Hello. Wo din baabi a akasa firi. Ah, Willie Chi, Adansi Sikaman. Hey, Willie Chi's house. Ah. Yɛn kɔ ɛ. Ah, wɔ deɛ asɛm deɛ ɛnfa sɛ ɛwɔ court ɛwɔ court nti ebi afra contempt bɛkyerɛ nti nyame bo ɛkyerɛ wɔn nyame mi ahoɔden na yɛntumi ntie asɛm no bi baaba. Yɛda ase ɔhema sɛ wabɔ nsu baabi a obiara akyia ɔkwan soroko so. Hello. Hello. Wo din baabi a akasa firi. Mekasa firi Dɛmse. Yɛnkɔ ɛ. Ɛsɛ sɛ nuanom a wɔn a wɔaba no deɛ wɔnyɛ koraa o. Sɛ mede me ti.